HA International a consulting firm and Ghana ha wababe piemu ewa ha wase kabia wobi de wo no fabra beda wo mo won be yiri nipa de pampe na watumi agiwu sika e de amount we waye adwuma wa amanone eno ababe bie bi e wo Ghana ha insurance bi no akwakoye e na abu akabu eche se fabra beda ka no de amount wo ye se wutu kwan kwabrane agiwu sika akwantro na amaso sika so aka eche wato nsa de afro okoto asase bi ya twama we manso aba ho sika no wo manyo madwene so wo de ba eche international na sawo de bo be bibia bi e de ma transaction bi na akwa ye akem sika ne maye bra eche bedi ama eke bi obi de wonya na dwen so obetua fa beda eche international na wo mfa kwan bia da so anu sika ema na alternative dispute resolution ADR ni nyina da wono eye bi say yensase abusua momenteme ho ase ana business deal bi na apaska sika ne nya se eba menteme ho ase bia ba won be resolve bibia kama e bia wan kasa ko hospital bi menteme ho ase saduom ye wono wani anye ho bra wom ne omo be kasa ma yie atoyie wom san ye training no we ye training and development wom eye ema sorry corporate organization workers nyina da ya baba betete wom training bia pese ye de ma wono HA International saduom ye da no wa baba be ye de ma kumase ya de amadia run about oben asafo VIP bus terminal no ma me se wa plaza ne first floor wa na HFo ekira kwan ewo sahi bogo susunyan na kofodua eho nyina wonom ediom dwuma wo ho ahoma ne 0544 141688 and 0266 717101 unya fra eche won bebua na won age wo so enwoma no ni o perfect series books wo modie no na eye kwada na bia sukuu no wo kwa nwoma be na wo to na kafo se you Ghana Education Service for to say eye entutoma wo bona wontu sika ngu da biara da English language basic one kosi JHS3 and what are people history of Ghana RME computing creative art textbooks ahodo biada wo pe no wo benya bi ato e wo ho afi wo mo musia science math RME social studies ya mana wo JHS ni nyinada ya mra meji bi emfa ema wonum wo ma afi na ye de oma ko school my first day at school for no coloring writing painting and a drawing book biada wo ba perfect series books e benya bi dia ma kwada no ya san setting mock exam terminal exam midterm exam akwada na twira wotro bi si ne mra no na bibia da kwa akoye pasco dia ma no kumase ebuto gya ne waye ben station no enkran dan so man first stop be hu yen ahoma ne 0243 299 938 and 0540 755 465 perfect series book or say your world future is secure nyumeko ya da Roma na bua so yasene bia na ensem no yakenkan adiama mo samfo of John entry wosia kolabo yani ayesom wono eye mienumidi mame ajwa nyantatando bene ama afiye shane so say countdown to election 2024 no aka enna no mako aduoson enkono 79 days na yakwakoto aba ejide bia na ate ba ko frim de bia na ate ba ko efrimu afi ensam no nkyeremu enie Asem Beba Dabi samna nyamba ne senti ensebo bia yabo no awrabe yade esomwo no yemfa enhye ase encha yakra ne yebo mamane se taxi driver bia ne din edepo wanya mfie no aduasa enum 35 years abre ya yakasai wono akasa ne nkanchema wone ne te Jennifer ya wanya emfie no aduonu 20 years awo ye adusuani e wo UPSC e wo enkrapuni mantamu Paul ankasa eku ewure ya jajajajajaja na sadia baba wono ewu ye no na emu akwakoye dintia posifu bem wo bo akire masabre ya yakasa na asam no e waseni bia na akwoto no akọ asetena ama wode ababa to dwase enyamra sem apo yedi na ababa wa Jennifer wone ne te wonu ana sempenan wontwe bia mu nti no wone po entoa so bia mu apoyi woku ababa wa ya no wonu ankasa no wonu age tumu ka kire kwato se wonu ankasa age ne mfunsuo atum na momosre na wosre busua mienu ni nyina se gbomo mfa ne bone enche no kwato no ekọ asetena aloyafo akuku da miensa womo etena se yanyeli no yanya ne den no ekọ wiase no unanimous decision 7 against 0 ekọ etia krachi ya sabre ya sese life imprisonment wonko dem ne nkwa na nyina se waginipa ekra ede afri ne nsam na yamani boni Philippa edi akire wato yenkra kwato da ho ne asi wade twaso
November bosome ne de to du na afei na cobra no ene eho atemu aba na me cheche mu kakra no taxi driver yi a dindi Paul Avenami samre na ewudie no court ya 2015 no enya 26 years na ne kanchima no ana se abayo na no ne hihye ho no ne twemp na no onu su dindi Jennifer Atieku na samre no enya 20 years no oye school ni ewo University of Professional Studies ewo nkanku ha no wo level 300 na ne ekoba ye ne se kwadubofo no asemo de betu court ni ne se na owura yi ene ababa awayi no mwatwent na 5 years na ebedu beebi no na eye abayo yi a wenya ni beebi kro eye Jennifer Atieku yi o se abrantie ni ye bi enye ne fe ama ontumi nsua ade anase na gintumi nkọ ne homa so ntino ebe ya abrantie no beebi o mudi edu no komu fensi wa eno na abrantie eye ko Avenami ne buanjo so enti no o kacha ababa wa ne se so imagine so ni beja ya and the kwen bia obefa ono so obekum no na we na ababa wa no asem we abrantie ne kacha ne brother ema omodi asem ekokodan ni begon aposifo ema yechi abrantie no yechi abrantie na ye ma abrantie ni be obi ye no yechi no 10th November 2015 adechi ya ye ma ni be no adechi ye 12 November 2015 ena okọ ababa wa no ho ewo ni hostel ewo school mu ho enti school mu ho na okọ no ho no okọ book no mu ofra ababa wa ni pie no ena ababa wa ni twifa ne so na samre na abrantie na boaboa no wakoto sekan edi ani we ejaade wo fi ye edi a odi esie ni kan ni mu enti abrantie no ababa wa ni twifa ne so ena okọ no kofa sekan no baaye na odi bi wo ni minimu ni nufu na ewo ni benkum so no ena afi nso ni yem ho beebi na owie ye no so edit kan no wo ne nfi enti ankofo ba ye omo befa omo ko hospital be chese do hospital no na baba wan de na waye nya media nso abrantie no a doctor who to be share no man hoto ene ye di asem no ebedan court na ene no ni esi ye ne se a lawyer for omudi kwadu abo eye abrantie no any ababa wan nso abrantie no so a lawyer for edi omo anu di sem atuja e wo court has say nya omo kan say closing addresses no omo nyina e kan omo asem ni enti a wo say e di abrantie ni tum e na omo mu twitwaje no nso e kire ni enti enu kwan say abrantie ni di ni tum esan so omo say wan sheda no ni twitwaje ni ho e na nyoma nko yi abra omo nyina e di omo anu di sim sm atuja no na e wo say abidwafo omo beboa otimuafo na ama webua atenu e wo say omo hu meso kakra na afedi omo di omo anu di sim atuja na omo baaye no omo ya abidwafo enson nipa enson omo baaye no omo nyina adwen ko benkum se eya abrantie no ewudi na anase kwadu na edi abo no udifo ma asotwe wo mu ne se ewo se okoda efiase afebo abusianre wasamu a esinu no ena atese yamani boni Philippa wokokoto wodi ne esi ye nyina da abri ye kwotama community 12 na miaye bi wo hono mu a ye fro se eye tuobodom de ankaja wotia nanka wate se bekurom na so de tuobodom ne bi akopie mu e wotama community 12 na wo mabobom patadan entabodan ne ade e wo ho naja wo mutititi mu a se de wo ba wa ye kekira he ya wo maye wo hono mu ya nti just som se hia ene oboa wo so anu eneye na no na no pa ya da so de ya yanka bi anhyem kurase mu mama se otakefo na mo nkɔ community 12 mo nkɔ hatu abodom se de ho no mote ene so do mongo mora gya no krompo aye enwusie na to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 
atomu na ahye ama fire tenders ya ekopie mu e ho no ansa na bepem sa abre kuragya no yentumi emre ano na so nyankopon ayadom sa abre ya ye wura mu ne de kase bra mu die na esegya no matumi adum no enya de a obia atumi afiri mu na mom agyapade a wo mo ewo ntabodan no mu die ni nyina ahye
said the hono a entabodan kwa no mabobo a wo mu atimo enti egya no eto asane de na se break bia enim kwa ene se ekọ Ghana National Fire Service for abom ho emoden ema ene video no na edaso mo wa Facebook no eso a ene asam ketwa egya eto hono no na ene fire tender ba ko mienu miensa mako enkono ena etumi ekopie mu ansana wo mo etumi ama egya no ano aba eye efom fire for de ato egya asre senkabe ya wo mo honom no kura ne ko mo firi honom esan se honina blog dan ba kokura ne ho ye ntabodan enkofo so nya adade abobo ena wo mo de ema han wo honom enti wo hwe sa to renkyem ya fei no mo ba be hya sa hwehwemu na wo mahu ne kwa fa so egya no etumi etoye na yetwaso di arehusam a esiye ewo Raleigh Senior High School wenkrapuni mantamu ya asam no ekwiase ema odisuani bako yanka enura kra wo wie ne wasitwro wo firi mu jajajajajajajaja asam no eguso da ya ewo la district court na court no akwa asetena ema ede ato edwase die wodi senya mra sema koto kwachi no disuani eba ye na ebisani mfie no 23 years nanso afedia wo mokwa kwota de no akwa gina se 18 sa na rebusuafo ene ne papa eka ho ebi ema die wo firi mu no wono ankasa ne papa Enoch Saki editu dwase se die case no ekono wobobo nyosokra wo menwu ne se kana na bi ekoso wo ba bia wo mo peso mo ya na case no eja de odi anyamra sem aya osa wo 18 years inti ene yenya de bokọ nanso eba ye no ne wo mote ye ne sa akwada no 23 years afedi wo mokọ kwọtọ de aba beto dwanse wo 18 wo mo eso asemi emu a enye yi eno nti wo mo de ato dwase sade emfie ne sesa no enke be ye ni mani bia medical test bi enkoso na mo nye hwehwemu no ensiase pa se wo 23 ana wo 18 no eno na ebeboa ema abusua no ebo ato wo yam sansa sade asem na kwa koduro ene 23 wochina 18 waku obi banso o ema ne ba no abusua sa bre wo mo nso egugya mu ntino wo mo atiase a enye ye ni nyina mu no kwato kwa setena wo de aba beto dwase wochina da September eda etoso aduonu no wamo esa betena se 1 kpm no na wonom akọ asam no so aso se wo 18 se wo 23 no kwato nala ena wo bekire nanso de wo frim ne papa owura enek de ato dwasa semi de enya de a wo betwa kire ne wo kyena ka ho enti ene kura de wo mo kwato a basis no be de wo ho wonna busuafo nyina no amatena ntrem no de kwakodu kwato sa ena wo da kyena so wo mo kwato wo beye no amachire police squad bofo ene lawyer wote egwamuo magistrate nyina enhunu sabusuan dani omani abre se wo mo bank enura wawie ne wasitwro na wo bia nya mrasem me papa ne woska we woskanti watwe se kan yo sa paso de wo no mani free mu no enya de ombeka sa kwada na wodi anya mrasem no wo swa 18 23 ntino yamfa nche no wo mo bo ende so enti wo mani dia wo mo di asem ya chipa kosi se atenkyene ne ebeye adwuma ansakura ena asem no wonom atumi atwaso na wajajia wotena asemi suo adwoa asomedu sachi ono ena edi tudwa se asem no sede akwakoye no womo pompon so de akwakose dafia da wochena de ya womo ebesan atoa asemi asu Ghana Standard Authority akwakoto adwumakuo bi efrene se ZXZ Company Limited emu na eninaso a omode ekoto emu enina ye se enese wukọ eye edwaso abonse mattress bi eye Munda brand ewo edwaso a womo eton na eno na adwumakuo yi ehye eye afienya a womo ye sa mattress ahodo yi Ghana Standard Authority echiremu a amanfo bi hyase e de report e by se mattress na abrofo no eye no enye papa ene woda so uchepa na anu die bia na bubudu akademu ani na enu no mu akasa so eye wo mu hwehwemu abeto jasa ampa wo hwe material na ye de ye mattress me ye da so no a ene anu bi na wo mu de eye adwuma eni ti no wo mu ebo modin ko adwuma mu hono na maame ba ko oso na ye supervisor wono ene standard Ghana Standard Authority for kasa ye no echire mu say sa materials na wo mu de ye mattress no wo my Ghana mu no wo kwa China wo mu de ye mattress e wo hono mo enti wo mu hu ni say yade atum e wo China ne de yade atum e wo Ghana ha no so mu rafi say esonoman bia ene ne mra say ye wo China ne nkire say ye e wo ha mo mponkyerani no Ghana ha ye mponkyerani enti no ene ne wo say emra no e adwuma ene mo sa to aso bia bisa say adwumakuo ne ba afie nya no edi na say mo say 5 months
enso mo boa worker baako ene Ghana Standard Authority for kasa no so no wa yedma ho no 2 years ni na wo hwe no 2 years ne bi kwa ba ho no 3 to 5 years krampodi eno mo se ene na mo akase mo ade atum na mahu ne se ade amoye no anya ne de Ghana emra e wo ha no mo sei eno mo de padlock etutu adwuma ni nyina mu epam adwuma fo ho no mo nyina sagya wo mo empe baabi emfa. Head of Special Product Unit ewo Ghana Standard Authority Yera George Anti echiremu a sisi ano se dia manfo bi eye enuma anase bi enuma wa bra ye ma mo license ewo mem no ano oden ebi ye nro ebi ye mattress ebi ye mpabo bi ye ntade bi ye nuane kenkane nuane dokodoko ye ba bekọ brone eni oniane wakeka ne ma boma si kire ni ade a o no de dokodoko no de aba edwaso wa bra Ghana Standard Authority for enim ho hwe ye ma wo mo eye abodi krata so mbetumi aye dwuma etu wo mo so ba be mia wo mani pa na wo ati agusa nkofo na wo mu ye adwuma wo memo mu nyina eni enkrata no eso na Cyber Security Authority aye nhwehwemu bi ama na ba beda na di se afiwe January edi besi August mu no abefo ntentan yi bi eso investment ankrofo ye ne online no yade a apagya ne mu pa wambo kire se nhwehwemu nkrofo sika ahye 1.98 million Ghana cedi ena ni nyina da Frost CB afa kwati kwan bi so agye na online investments ahodo wambo eka afi January edibesi August no 149 na wode toto afi a etwa muonu a na 68 pe afi wedie no apagya ne mu mankrofo sika akwa Cyber Security Authority amania wamodi aba montre so no ene se enkrofo bebre na ne wodidi on madwene ho ene woti page bi ewo abefo ntentan fidie no so a na waye ne kama obusti page no na wonya numbers na no the testimonies mean kakra bi no omo ho matwetwe bi de gu ha ya la wo benya investment no a womo be ma sikado so po ewo kire eno nso no womo nya investment policy bi a ebeka se ya tu bum ti no wan kasa na go kwaye no kura utrimba ya wode se policy we de me de 1000 Ghana kwawura mu be ma 5000 tu be ye womo kire se sankwan na so e na womo edebu enkrofa fi we yanko ade January to August no womo kire se etwa last year figures ni nyina kura womo nyaye ni nyina mu no womo abo amane se Bank of Ghana wo be investment bi a womo de asa wo bo mo ho no aba bebisa mu yie ansa na wo be ya waye afei social security wo ba exchange fo no womo ebeboa Social Security and Exchange Commission na wono matumi aye hwehwemu ama womo kire se Security and Exchange Commission fo ne de procedures ahodo bia da esene fata nyina no wo ba wo be kire mu aso investment na wo kwakoye baabi a wo kwakoye no Bank of Ghana Security and Exchange Commission fo adwomatum womo nyi womo ntum ana se osika na wo de kwakɔhye mu no ekobe ebehye no da wo ho so womo sere Ghana fo nyina da se enye investment bia wo te yesa wo kwa obenya sika kase bia na wo sa wo koye ebinom wo ha wo kwawura mu a wo hyase no sika na beba betumi abedro na wo yu bedu ebewi asie no medwane wo contact wo mo kura da enye yie eno na ba nkrofo bu nkrofo wo online so enti wo mo sere Ghana fo se investment bia wo beye no ko Bank of Ghana Security and Exchange Commission ko wo mo ho ko bisem aso wo magye atum wo mo nyintum ma na ekiredi wate wo ho ede afrim awie ye gina we so na nsema hodo boaboa no ye de be so mo sekase ye ni nyina da ye de asi ewo asemfo ofa John Entry Bosia kon labo papilo nana kwame ageni bote nana kokoto wonum nyina boa ye ima Facebook ne so wonso wonya bi ehwe na dawromenti ye ne be so mo no ye ye mienum din mame adwoa nyantatando mene afihima ama afiye yesoso na Krobea ne na bedwafo agwomadwa apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya no bieno. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, A support to immune system no. Not Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nomono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542
778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawa in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kind kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS and naka enso am approval into obata bia nkoto be mane ba and na say we de school bi kura betimi akotu akoton amani students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin wo hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je Dronedi Pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A painful about or more manufo. And kwada we nfie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Hooray! The Woodworkers Association of Ghana, Abuakwa branch, Edinfie Ediono 20 years anniversary celebration. Hooray! Jumede Ebrefri Aseo Kwesiada on the 15th of September 2024. Ebe Agrudie football match between Aswanzi Woodworkers and Abuakwa Woodworkers. Ewa Chenegwa Krobea School Park Neso. Na Jumede ni Pomponso Eye Joada 23rd September 2024. Ewa Chenegwa Krobea International School Muhonum. Anopa 8 a.m. Jumede eti training ni Mr. Emmanuel Danjima, guest speaker Mrs. Presla Opoku Mensa, BAC Achima Inwebiaja South. Invited guest Mr. Michael Amwa Iwuku, MCE Achima Inwebiaja South. Madam Shirley Chei, MPP parliamentary candidate. Mr. Wisdom Osaibuama, NDC parliamentary candidate. Mr. Raf Asi chairman Inwebiaja South. Samson Opoku aka Get Involved WAG regional chairman. The 83 for Bebre. Yabaton Tonya Onyo Bitisa Empa Ekunya Pono. Ninyama Bebre. For more information, contact 0242 269990 and answer 0244 405 602 and 0243 305 651. Onya brao bra na yemfa enije enwie adwumedie. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu mo bruhura ayeye me na asienka ise nyuma obiara ni nyuma
enyuma no dɔɔso nanso deɛ ɔde ama nipa no ɛno na ɔyɛ dɛ ɔhwɛ so OTEC 102.9 FM enyuma no ɛnkɔ so ɔpanyin a wopi adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawo ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no ɔmo yɛ mu adwuma no wɔn mu nyina da papa mo wɔn ahoɔden yɛ ɔmo dia ɛne si ame no kasa no pɛyi ɛnkwa na ɔde ama me wode asɛm yɛ wo so wo di a sene ya metumi ate atɔ ɔbrane ho hwɛ bi pata ya kyɛdeɛ na ade akyɛ na ade atɔ bi ebi nso wɔn so na ni asɛm a ɛdini wɔn kɔ ni kura na ɛyɛ tuo maa ase kan emu no tutuo nso wɔn mpaaba wɔn da so buso a ɛyɛ wɔ adwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ ne na ase nka mo bɔ wɔn mu nyinaa ho ban epi bia yɛ tia ɛwɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi OTEC ma wɔn nyinkyerɛ na adwuma no ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ ano wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn mu gu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ kata yɛ na yɛ ano wɔn hwɛ papa nka wɔn ho efiri saa abiri wɔn firi kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛde bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛ mo adom ne nti amen amen aja nyame nhyira wo amen meda wobɔde ase ɔna bɔɔyɛ aseda ɛtɔ so mmienu ɛkɔma mu mpanyimfoɔ ne wɔabɛgyafoɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnkɔma tiefoɔ no sɛ meda tiefoɔ no nso ase okay mefa akonya yi so aka kyerɛ me nuanom a mo ba ne sɛ wokɔ a wale abisa kwa misa na sɛ wokɔ mu a Asem Beba Dabi wokɔ a wale bisa na yɛ nyinkyerɛ sɛ woamisa nyame a na nyame anyia nkyerɛ sɛ ɔba wei ɛna yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na n'anim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wɔn hwɛ yie sɛ obi kɔ a wale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ wale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyama wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da awurade ase yɛnso yɛda ase me twantrɔ antu me yere so me kutuo me ba ɔba n'anim ya misa ne sɛ man kutuo n'anim a ɔde ne san bɔ me san yam sɛ ɔde madwuma ama me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri yɛ no hu papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wo watchiw udani apanya me dani wo watchiw ahomachi 5 na mere akɔchi apanya of na dem abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi wu apanya me se machi no ani enti nyama bia mere ye wo fie hɔ no ano odin me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de ɔyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa wo sɛ ha me ne yesa ama wodi dina rent na wo ka kyerɛ me sɛ wo so ontinam na tam so ana wa yeda na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wɔka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kyerɛ wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka sa no bla no pacha me boa ne pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka sa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka sa me boa ne pa na adwuma no honom no yakɔ gidi yedi yakɔ honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sɛ ye me ya na me koso me eba ma yedi ama me kyerɛ no asɔre na okɔye no awo apaaso
ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra nti se me da na bibi eba me ma adwuma bitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free yam nyina tia pa asofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya hu de me da bibi ba se menya adu a mitimi ye kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niam bi e ya awudie e hyehye mu se be ya ne sama ne be ya ba hat mo ya amamre ne amane ebisa pachan no ma be sa no ma be mo ye dai ne ko to seka amam yinu ena me to kotokure ba ko na me de kosua kan ho enti be na wotwe mienu ni akora na maami isi niama wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa ne sum se suroku ache no suroku ache bai maame no ono amaami ana abe ma na maame abe mo ane maame no so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro nti wadika kɔ maame no so na wo ye dai na ateye ɛda sɛ me anam de ma ade ekini sɛ me se akora na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ɛne me so me ka sɛ me firifie hɔ me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sɔre wa sɔre na ne yɛ ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi ɛya me ya me pɛ sɛ wo mo timi hu sɛ me ba na wanya ayɛmoa sɛ ayɛmoa akora no wo yɛ no na obi ku na ɛya sama ne de se de wo yɛ na adwuma na nso mpɛ sɛ obi a atiefo ne apolitifo obi atimi tie bie sɛ asɛm na yɛ me ya ɛnsa kodo adakwa ne yɛntimi mfa wo ntum yɛntimi mfa wo ntum sei enti yɛ mo de ne tena mu ɛne yɛ de ne twene yɛ enti me kɔ no ho ka kyɛn sɛ adadoa sɛ wuwu yɛ me ani obi amoa me 1000 wuwu yɛ so akɔyɛ atofo wuo ɛyɛ ka mia na masɔdeɛ makɔyɛ wadaka ulezi we bibia enti me de makɔtɔ sekai ma mienu kosua mienu enipa wo kun wo me de na me mpo wo na wo yɛ asomɔden firi me nkyɛi eti sɛ nipa wo kun so bi so de kun de kɔtɔ ba ma ne dem dia man sankyerɛne no ɛnadi kasagoa eti me ne kasa asa na me de sekai na ma no na wasɔ sekai de uhunu wo wo me gyina ho ɛdoma gyina ho nyina bi de kura adwane sa wɔsɔ sekai ma sekai no entwerɛ ya ma wo sɛ ne buo ni no sɛ bi atɔ no faase da na atense no ɛbuo ne bedi soro no buma asafo sekai ni wɔsɔ sekai ne mu sɛ na sekai ne mienu ne mienu nyina de hye bom me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ne fan ne ya na sɛ wonyine ya sa na wasanda machi na sɛ blog na ma ne sa no nti ɛndi antimi anso na bonkum de timi so sekai mo pa na ade sekai wo de wani hu sɛ waso na me gyina ho sɛ me ebra ba sa no me na kwa na je sɛ kwa ba hyɛ me ma me ma yɛ dai makasa ɛna me se da bi mintimi nya sɛ adwuma no eti ade ne ba no ɛna me sɔre firi hɔ no mo na ne picture yɛ ade aba ha ya ɛna ne ade atwene adaka no etire no ɛso enti bra yɛ bɔ bra no ɛna me twa ma ne sɛ ti bi twa ma ne no na wo gyina picture ne ho eti ade aka sɛ wo bewura me ma me ma yɛ dai ma ka nipa wo yɛ dai ɛna se da bi wo ka pra wo mo nyini ka wo mo nyini timi nya adwuma no tibi ji bom ɛna nkɔpɛ sekai no ɛtɔ ya me de me baaye enti ode sekai no baaye no ode ma no na ohu sɛ wasom wo so mu kua me koto nanim ile jatabiribo
Okay, Oduman kuma nyame ayeye enka wudin. Arofo ni adehye enawie yi ye bema yenho ha. Ye bema yenho akwaba. Na yama yenho ye hyiehia ede aba Otek 102.9 FM so ene eye yawada. Ene ye bosome nkunu yi ne da etoso dunkono. Emfimpinu ne aduonu nanmu ene ewe awiei arofo ne adehye ye hyiehia biu ebreda so ye de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom ewo Otek 102.9 FM so na dwumadie da biara da ye kase ye de suade ye kase ye de kire ye ho nso ade ewo afidie yi so enti na awiei a ye hye nokre baabi biara wa utie ye mfiri dwumadie ubetumi asa hwe ye live ewo ye social media handles no so sa wo ba Facebook ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM a ye stream show no wo ho oba YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM a ye stream show ne wo ho wadama sa wo join a de obeye nie eya share ye live streaming no share ma wunuanom nya dwumadie no bintie na wunuanom enya binso nhwe na wo hunu nioma hodo a ekosum prempren ewo mantiasman Ghana yimu da biara da ye ka se ewiase sasem kire wo so na unya ka kirefo a obetumi aboa wa ka kire no omoa wo enye obia ne ka asem kire no fasade we tu trim enkoka wasem nkire obi a obeti asem no saa obetie no tra na waye mianka esese owia no aka kire o se ko nyame beye ono na no oba do sabio na wonim se nyame wo ho ena no obebo na sem ne ho amane enti se yese obi nya akukuoduro ba wanim se wo beka na sem de akire wo a eye wunyansa baako ana wujimi ne nipa ne bepe eye nioma mienu enti kire nipa no mani hunu se sebe asem wo beka kire wo no ensesu onu ne ho very good enti awiai yehyiai ye nyina ye betoato adwene asem a eyi obi hawo a ode beda ye no ye nyina ye besisu nkonwa na ye hunu baabi a ye de to a ebeyeye ena wiai ye bechia ye nuanom we monitor show no live ewo United Kingdom mu ene ye wo Sahara Radio for ewo UK ene ye wo GN Radio ye wo Patmak Radio ye wo Abawa FM ye wo Mansain FM ene ye wo Breni Radio odum nyina wo UK man mu ene wi UK fo ni nyina ye mamu nyina ha ye chiachia bonso bomo abaso afa ye wo Be Love Radio nso uko Spain abuchimani mu a ene wi wonom nso abade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu enso wo ho ene Kings Radio ene ni TV eno nso wo France Paris honso sabe wonom nso abiem ene ye wo Daache Hima Radio wo Denmark ene ye nuanom wo Belgium enso betumi amonitor show no wo Rakus FM so ene ye wo Sky FM wo Columbus Ohio United States of America ene wi wonom nyina nso abade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu no wadama wa join me hai de wo beye ne se wo de wadwen kire beba na wo de ba udidi wo ho enti baabi a wo di free a wo de ba na de aka ho bi na yaje na ya kenkan no kama ewo afidikasie so de ama wo me de Krobea nana Yaw Asante awiei Krobea jatanie majemadwa apese makana nanie matenase oje amanie awiei ya hyiehia oba de chiame awie ma ha ya eja akra pompom te sai nyankopon adom ho ye pa na so so adom kro no a ene ye yawada sa ene enso ye da fofra utredi ampon ahyehyɛ sa ne tie na awie ye hia se ye ba besom sa pepe ye hyiehia oba eja akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefuo nyina titiri wona wabiebie mu ewo miaye na ejigumu ni nyina akra ene mi bisa se wo ho na emfomso ba edien na wo ye se wo ho na emfomso ba edien na wo ye
akura ewiase ayewe wo ye de ben enfom so de obefom obeye bibia ebechia na se echia ekwan ben na obefa so eno pa ne ewiase abrabo mu de hia pa efri se obi wo hono mo ne se asem bi sia ana asem bi to no a ogina asem no ho saa de asem na ebre sei na bre ko esi abisa wo ho saa de na si awie de na meya ebeye yi esi awie akwada no won konfichire aboa be ka no wakwa ma aboa ka no edidi esi ni se yebeye ni den na akwada na kura se pram no eno wasa wo hwe na nya akwada bone eno wakọ ne de ne ese ni se da bi wakọ awie ade na si yebeye ni den na ye woti awade ya se wakọ fun wukunu di aka ne se edie na meya amese yanya mikunu enye kasatenten enye tobe bebrebe bia saa na won so ya be ma wafun oyire ama oba ibu afu ana asem wasi edie na woso yebusa ho se efom no de ma fom edie na meya awade no besan yagina sensia ebia wadwuma esei ana wadwuma kofom busa ho se adwuma yi kofom yi edie na meya adwuma no besan apagya biewu me obia mebunu pa eye obia ade esei a obamu a etimi yeye bisa ho se wo yesa nipa ni bia na se wonye bia hya ase se uye bi se bibisi ade bi sei a busa ho se den ene ye besan aye amana yeye ne jai ne atwamu no a waka ka no visa anwa dada wo wei yemfa enye nkwan enti den ene ye beye na ayeye wei asem a me bi se obi bia wa bra asem bi esi wo fie esi wo adwumam ba bibia ebisie no busa ho se den na meja ebeyeye akura we na ye ne etie foche meda se oba de achiame awia yi ene onso wasemu yi a ode ato edwai ade ba ko a esese ewiase onipa dasani o hyede nso ene se unwane emfiri wo hawo ana wo mfomso ho mfomso ka abrabo ho mfomso eye bound to happen se wo ye nipa okọ obeidie de beye bia no eye possible so obetumi atie nipa na so ama ayeye eye possible onsa wo to no ebetumi akọka obi nioma agu ama ayeye eno kire se mfomso no aba no dwane ana da bi menwane na emom de wo beye ene se samfonso kro no aba no ube fesi samfonso kro no enfomso no enam kwan wei so ne baaye sese wadwane de nipa ka ye de wote yante de wo hunu ye kura no sebe se kwan ye sese wo fa so a wo ka asem no wo hunu ne ka wan kasa so asem ne fa ho no o na me yem hyehye me wadwane na misro wadwane ohufuo ena asem ba odwane nya kukoduro gina no se wo de no ye ana enye dwane a wo dwane ne de onua obekọ na yemusa ye ho se wo dwane nei mfomso a waye no etese de wakobọ mpemanim bosia bi ye frɛ no mpemanim ebi nso frɛ no wakọje wowo bibi wakọje wowo besia obi tumi gye eburugu so a na wowo na ka no ejapade bi a odi si saa bosia na no ni agye free nsam ko ye nkro nketuam ko hwe ye agye amanfuo kokoo uba krokasie mu a amanfuo afie adan amanfuo kaase ejapade ahodo ye jeje wakoba besia ama bosia na ka no saa netie ohaw bi aba na wadwane saa haw no te se de wakọje mpemanim bosome so na wantumi an service loan no kakre sese wutua wantua de etene se eburugu ho enti dwane a wadwane no ohaw no aba no ebe burugu ha burugu enu bra wonya wadwane se omra na bosia no na ye kakraka no ohaw no na ye kakraka tie odwumtuni bi ye frɛ ne ma master o kan asem wei wɔ ne dwom mu o se ewiase ohaw bie ni ho a
ebekwa awieye ana eni awieye enti ene de abai de ebeye bia na awieye beba ate idi de Krobea na Yaw Asante awieye ye ba besom na ene awieye ye wo Yusuf Islam Achibonka ya all monitor show no all the way from Bahrain osena na ya Krobea Asante da biase ani uhia se ya eye Nyankopon ni nhira Allah na ho bambo ene esre se enka no abedwafo ne watiefo nyina ena wiye yenso ya wa ha yetio na ya Krobea Asante Nyankopon nhira no abusua no abedwafo ni nyina wate ene Kwame Atanie Oboy Emmanuel ena Isaac ye woso ame mazin akra Krobea odwumadie wei yemfa ni agro kra Nyankopon tonkoso anu no munimde se ne da ne da mo nso beba abedum yebie James Amankwa ena o se akra ya Krobea Asante me hwewo oboase konka jonhye ena wiye konka jonhye fo nyina memamu nyina akra Abdul Tahiru Seidunie ena yesre enhyira firi Nyankopon nkyɛn se enkamo ena yenso ya wa aboaso aboasofo na Krobea yemfa odwumadie ni agro kra o ena wiye yenso ya bade mu ha awie ye biebiem ena yenso ye hwe montonkoso na monkoso ene mu adwuma pa da biara da monso moyo edeboa adasa akra Krobea ena wiye ye chiachia mo president of the Mora University of Ghana akra awie ohun ayefe matemedase Ebenezer Dinkra eno ono nso to sankra we ena wiei no ode aba ena wie menua ba heti oba ya maame ya ono nso awuram osena na ya Krobea Asante unua ba heti ni o awie mi wogidie se wo no abedwafo nyina mo nso mo hote na Krobea na yenya ahia odoma nkoma Nyankopon nhira mo ene mo nepa mo nso mo yo brako akunie Stanley Emma CEO Perry J's Fashion onunsu okunsu ena wiye kunsufuo onum nso abo awuramu pa awiye ye chiachia mo Nyankopon nhira mo wate na ontomo nkwanem heti ena o se akra Krobea chiame maame na heti yo mate o maame nso da ase joso wate Nyankopon nhira o na ya Krobea Asante mepache wo mibusa o enti Krobea nie Ngasa wo ya akokora bi o manyina gumi mpom da bia meka mesi ahweye ne bema ye tiase a ye kwa ye bei ye nhweye se wa nhweye a utumi nya asem wadufo de obeba akokora dufo de ohima ka akire ene o se yes eyam papa Fosu Francis GH Media ene o se munsemu amokan eya asemu na ya Krobea Asante yeda mo ase pa nso ate yeda mo ase ene mo adwuma pa ne adwumade a da ne da mo nso mobo. Good afternoon papa, good afternoon my dear. What to say ohima ka akire ne ka say abs ene o se Mr. Krobea what to say Nyankopon adumo me hoye Santuga ene o se na Krobea na wi amechi anu abedwafo na mo to say ye hoye Alex Wood ene o se akra Krobea ma hey mejo so Harry baby ono so watakwa ena wie itakwa for ye chiachia mo ojampa wuram eno se akra Krobea me wo me classroom ena wie me nso me hwew ena me tiu awie me wo mawura bi ewo manim ha eruaba awie yakwa aba me pa cha ye ja ohon te say me pa cha Nyankopon adom me hoye ye frame na Krobea unsu din de say pa cha frame abranyame me pa cha abranyame ufri hin na bae me free tafo ene bae tafo me pa cha kuma se tafo he ya 3 na 4 o 4 mass awie abna ede asem ene de wa bedru me ne mabedwafo ene matiefo nyina ene mu pa cha me da se medical chia mpanimfo ene wabedwafo ne otiefo nyina da se joso na de me abepie monim ha ne se sofu bi efe ne James ena ne nua bewi amenema enti yekohu ne ma ne bi wo boy ne dem ama yekoche osofu no ena ne nua abewi awo ne oma me pa chan shawasem no ase eye den waye wo den o wo den kwan be ne fa so fai mo ye den na mu hu se James na abewia sha asem no ase ne nyina ne se
me wo fie ewo yabe okay enti ye de why se guso ena me ye se me kwa kwatena mu ntime de plates eniema ne dɔɔso fra fine nyina wom ena me de ko si edan ni mu na ne mo ceiling okay na atwede enso so wo edan ni mu ti da ko na me ye se me pe obi ama na akodo no mu ntime di ja me bla ba ko na wo pe o ka kire boy ne se won me o ka kire boy ne se won kohwe so betimi ado ano aba be ka kire e wo fie ho enti wo ko ya wo ko hunu se eniema gudan ni mu no ena ofa outside ceiling ono na wo kwa akodo hodo enti ado no kra de wanya ano na ena wo ko wra edan ni mu enti wo ko wra dan na me wo mo si ho me wa anwa me wo ablo ena nsuo drum si ho nso a mabọ pa ma ma ko nsuo agumu enti ye ko say ye kodo a no na me wisuo enti wo timi ko no aduane wo ho no wadi emo no e wo ho no na me mpo me yes o emo no mpo de nkan ha adwene ada me afra bla na wo ko wo ya ayi no ono so sofo a friend sofo ko bi enti me ya na me se mpese me ko tena ho enti me di kan de ne mani bia konti won konko tweja entumu mame na che so wonko che light mre fie ho mfa ma na che so wa wo ya kwa ya bibia wi enti akasa wo ya no waya na ba ko na wode ekoma polu na afi de o me wo fie na o fra me say ya twetwe o na nwanwa na me se da bi entimi a me call o se ya twetwe de yi waya sini nyina de awoye fie ho ni nyina no ya twetwe ni nyina enti me call ye no me kra de waya sino na ma adwene wo so nti eja ma anko bie pro na anhwe de ekoso bia ena yesa ba fie na atomi adwendwene na yesa ba fie ena wasi ye na se ba ya mo benye ska sa ato wayasi o check na sa ata na 100 million ena ejama betna fie nti ba 1 month ena me ye say me sa ko nti me ko na wona funa me ka kire me bla ne se won pe obi a o ka o ma boy no na me ye say me pe obi kra ma na ba betna ho ansana yenye ska ba waya ma betena ho no mo na je said the otwetwe wo yes ne de wo de ko wo ko enti ye na me ko no bedi ba wa mantena me ko ye no na mama ga bi nso so se ene boy bi ne na yele ese wo mo nkonko tena ho no mo enti me ne wo mo nyina ene ko mi kokoduru ho no mo kin so wo me ho sa ba bia ne ma no gu no kin wo me ho eni wo mo ho no mo me ko ya me bi epuno na ene ma ena chese dem ho no mu fimflam onioma na egu ho no bi ade aka ya ne drum na nsuo wo mu no aso ne sika nyina akra wo fai chese wa fada mu bibia na me pom yese aduane ne de enhame eblo no me ma obi ne kodua ya na de ka yesi wo popcorn eblo ni bi ena mo no so so ekono ade ka ye enti bibia wo ho no ma wo kwa chese ono ane so wafa waso ejana wo no adi enti wa pe ena me kobo me bla ya mane enti me bona mane no se ayi na me ka che ne se won kɔ hɔ no mo nkonkɔhwe enti bo ayi won kɔhwe won kɔdɔ hɔ no mo emma o se de na wo ka no no ena me busa ayi ankola na nso me ma o mo kɔtena mama o mo kɔ hɔ no mo se mo ba mo betu obi ana mo se mo ba na wo bi ayi boy bi enso so pie no was no kura busa o mo se o mo be pede wa ha na o mo o ka che o mo se wo mo betena ha no me se wo mo mla hɔ no mo metena wo bi a wonte hɔ no mo wo se me na mete an mo be de na wo mo frɛ me bo me amane o mo ka kire me e na me si de bi na me kɔ bo me bra mana amane e ho apɛ no wo se mo kɔ ne dem mo ye kɔ dem ane ma no bi na guwe che de aka de waton ni nyina tini ma no me ba ko school ne wardrobe a ye hihye ne bi me kɔ na wo ho no wa hyehyɛ e na wo de ne ma ne bi grasses plates no watonton ni nyanti grasses no na aka nketo na mo de no mo coffee no e na neck pins na me dwonko nti me ma me enua wi e na wo mo be ya ye de ma nti neck pins no na me say 12 dozen sa 12 ni nyina wasesa che say ene ma me bla to fine ma me ni nyina e na ehwa negu krach ne dem egu ne dem krach ne ye frɛ ne sɛn
ni dini okay ewo first day me di hu no ewo yabe to aso enti wa pena yakọ afedie wa na twetwere ne bui ena yakọ ya case yampo ayi mebla ma ye den ekofa private taxi ena ye de ne sim yakọ twere na asa na abono nti me di mi twa akra de ekọ kyerɛ na phone na asɛe phone no asɛ kra me hu ena ehwa wo mo di ne tu mu no edi ade a kyeye ena number bi flare me nti number na flare na mbisa asɛ ehwan ena wo se me sofo na me se sofo ben nti na me ka asɛ bi a sofo na wo bɛyɛ mayi no electrical no ena wo se menua ne oboni dini na me nkai ene ono na je say sofo no se menua ne kromfo no na he enti wo de wo sere me wo police station ho ena me se na sa transformator ka mu ameba ena me se meba ena wo see you enti me kokoduru ye ne ono mo ka asa me ne be ma mpene me se me mpene edi 3 days sansa na wo ba ma mpene me se me ma ya o ma ya enti afa die Sophia ka wone na soleba na wo ka ne ho no ena boy ba ako enti me de ne ama ne nyina so kire wo ma wo hunu se wo mu onua na ye dai akọ bokoro no police station wo kwa wo ya o tama me ma ne be kwa wo na ekofa sa me ba ne school ayi no na danfo ne de ka ba enti wo mo ko fato boy na wo kromfo na ne fa ye na o de ko to ka ne mu wo mo yes wo mo bi ebutu ma no de tu mu na ese de aka no kwa wa mfa nka ho na oja ye nyina ye ma be ho no mo police station ho no o mo kan no na ese de na sofo ni si kan wo mu ni bi ni ade na chese sa ya ma homete se me so me ba ye sofo nti na me hunu ni amenka bebre me bra kra ka se me mpene so police ni ba ko ka se me mpene so enso na ma ye ni nyamenti ena me ye se o mo mfa 70 emra na nka me mfa bi nso so nkototo de aka no ena wo see you fedio ye ma o mo be wie ye asa me hu sofu ni biem me hu onua ni biem sofu ne so no so wote ya be hobi ana na wante wo me ni da boy ne kura mpo no me yi da kro na ye ka se ayi me bra ye se wo onkodo do ho no onkodo adonu so kura wa no wono do ko nti won de no wote ya be ho wote sa eti ho no ba bi a wo site ne wo no ma me bi fie e wo ho na emom sofu ne de no wonte ya be ho e na wunnim ba bi a wote kosi se ofre wo phone so e da ne ho adi se kromfo ne nua no okay enti aho ape ena eja dakro bible so me ensani ena me babae na che se sofo na obebeli no na unhu no kromfo ne nso a unhu no enuoma akototo ye no enka be 100 million so se o mfa 70 mra na fa bi so koto na mu bia okay enti unhu o mo na ye dai enti ma hu o mo no dakro bi ena me call police station enti me call na de na asem no won nsem no say o ka kire me na menti enti me ame nkope me nipa ena eja me de betena se he na me kope no enti me eja na ya na me bompa ese nya me ma me hu no na eja wo mera me ye dan no ma me hu no kra me nka se me gini sika no onkototo me ne ma a nua no fa ye nyina ena me de me to se ya na me ka ti da ko me ba no no wa akra no obaye ena osema da ne ye didi nkoma na asem besim ti ya kwa bi no ye se ma me mfre sofo no na me nhye dan kan che ne se matene nka na obi na de number ne ma me pese me ba council into a friend na wo ka sa no o ba ne friend sofo James no na ye friend no wo mfa afa de ne number no kra wo friend nko enti me ba ne ba ye na wo ye ka sa na me ye se tra hwen na me fra wo mfa na o chire kra de me nya no kra me friend nko o friend na dem si ye brade do asinto o peke ye no na me ba na ye se me miama no no se sofo mpa chaw me danfo bi na do number ma me ne me bi ha me pantin kampese me ba be hu no so no kire no o man direction o man direction ba ho e he fa na no wo keka ayi stress kwansi me refi kroni di wanko hobi ure ya fifi ni o ma too much fe yase
Baby asofo ne wo no. Eho ye Feyase. Feyase new site. Enti sofo de kyerɛkyerɛ wo ba ne say omra Feyase new site. Okay. One ye fa kan ye ko enti ye koduru ye no na oka kyerɛ sɛ Jansho yesu ano ma ye mfa plagia. Eno ye fa plagia na ye ko enti me ba no ma me take achile. Ti me ba no ya sɛ one ne ba be hia no. No no so me ba ne nimu ho enti no ono so hia no. To hu no hu me no wo sheki. Ena ye nyina ye kɔtena fie enti me so obo na bra bia wo outside the amane. Enti me koduru wono mo no. Nyame anim ne na me se na me bu ofun ban na me nkasa na ma ye din enti me ba ne edi amane wie no. Ena obo mpa ye wie no ka se ase woni me na me se woni me enti kwa wo de me fa aso ya se sofo me ye se wo me so ye sofo ne bi wo me fie enti me ye ni nyame enti a wo di se di me ye ma ena opa ma chew enti na me kasa na bla no ye se bete se o se me bla se o ne obekasa ena me je phone no me je phone na ne bla se o mpese me ye dede e wo mantemo ho e wo atiane bla no nti wo seleme me ntwa bibia so me nkyere nsem bia me nka hwe na obetua ska no ti wo no kra de wo hye me 1 week afa de nti me ba ne ye se mama nya abotre wanya na enya na me semate enaja ye ba fie a me ne bla no frɛ me ba ko me nso me frɛ ne ba ko eno ano no mantene nka biem wo ma sa abo adi wo ho mantene nka biem me frɛ wo sofi busan sɛ obra me nya no once se time mo hye nso aso apa ho was me frɛ no was chire kra de was yi wone ne yile nya grudge bi nti adan ye court nti say Jesus of you na me se mate me sa aboso me ensa man tashi biem na me sa call police station nti me kwa na wo ma asem no kra wo nsem ankoto obi a na akoye nim foforo na me koto om na pani ba akode na me ni no wo ho no mo na me kobo na mane na o ye se friend nti me friend no eno so me nya no na o ye se me nko na me ko na me ko hu na me mo na mane na me se me kanche no tampa so me kwa me kodu oba 3 o'clock me kodu na wo no so e ko ba bi na waba oni me hia na aja me de amane bo no asema obeka ne say police station de me nkoho na enkoho chena sofo no asema okan ye no sofo James no sofo James se me nkoho na me nkoho chena menwa ohwe nya me na mafa obi bi enti no boy no kra me hu no me enko na me mfa nkoma no enti ehye me na me sole ye enti me sole ya pa na me ko so ni mu o do no me ko me sole ya na me ko so ni mu na me se sofo enti de wo de ye mini do de ye mini enfie mienu wo na wo be gina ho kan se wo ye sofo nua no no na me nso me ye se sofo ni bi wo me fie enti me ntumi anya wo bone se me nya me ba no bone no me ntumi nya wo bone me fa nse mu nyina me ma na wo timi aye me sei o pese wo gume ma so pese wo kume enti wan bansa no ogene ho sofo no wogene ho kura kokko sheda ma me kura me ye dai nka me ya ate ahwe enti ho apene na me start ye ese me tiatem na me tiatem mu ti me tiatem mu na wo bi yes adai na me ka kire nipa no se de sofo na aye minie ena enti sa nipa no wo twam na o se koye case wo ayi ye friend say ho no mo Feyase ayi ho police station ena ho apɛ me kɔ na me kɔ case enti me sa fly police ni no kra bɔ na mane ena o se me make case ntia no ena me kɔ case no wo Feyase police station ho enti me kɔ police case no na me baaye na me ni musa no ka cha me say 1 week ade a chia obɛfle na me see you na me de me sa me ba fie enu ano no wonkasa me ba na ya ofre no me ba na o ya no ofre no nti media me se me mpese me ye bibia ma wa bekasa wo yese ne ho apɛ na me ka che me ba ne se die dro no eye na ada na me ba ne mpo yese no kore because maka de yese me ka bia still nti no o ntimi nka ho bibia bi ene se me de me ba ha afa de no kora achi no o ka che me se obekumi ato atwene sofo no was say obetumi gina nyame me sign da obekumi ato achi sata na yele wo ho akire kura na wo no wo dwane ko hye dem no se no wo hye dem se no wo hye baabi o di kan ko hye dem ma wo loke ma wo frɛ ayi wo ma mo so na de bi
ena be bie no obe bie no ma me kura me kan kire no se de so fo na ye meni wo no so wo se blone no so ye me dance ni ena ne yere nso so baaye wo no so nanim na wo ka che me so obekumi ato atwen afa de eche de wo se ahomete na wo de kansa ena wo dwane ko baabi menim baabi kura no wo kro no wo ka che me se de wo de be yeme no me de wo de be yeme no se me wu ko ba bie mu a aya na mabsole aba gina no aba ya de meye no Sofu James no me say me ntwa ntolo da na ayi baabi a case ni di nkan akọ ye no yabe na odi nkan ye case no meboa twede anyanyam bia posifo ni hu baabi a wakwa akọ hu baabi a sese wote e wo feyi ase new site wo omu yi mrante kan ho se bia yenko ni yenko kye no nsanfa de mra no mra me kire baabi a nipa no obebeli no wafa no na me call ya me koto na wo ka se onko ne enko kye ahanyo no obekọ sese wunim baabi a wote enti nipa case ni wone nsem no onfa mrante nka ho wabebeli nipa no eye criminal theft wakowia de enti wabebeli no na se wayera ne epani ehuna wa wobebeli no ne ba beche wa mo provide nipa no mo koi se mo koche sofo no ansa no wo hye saa ne omayi a wo yetia wi nyina ase dabi me firi ne ho no baaye no me baaye ade kye ya na me ba no etwa hwe me baba ya na me ka se na sofo no fle ne kasa no okoda hospital no nyina wo me phone so okoda hospital enti woda hospital enti na metena ho na me enya ntimi ye yi na ne ho to no na me so me de baaye good say die pa ne hawuntia amoaba kana mintie me pa cho de ha mentia ama me abaha ne se wo mo nkototo me ne mama me wo mo nkototo me ne ma emfa mama na me ma sofo no nye eyi no mama enko wo ya enti say enam wo yes no obetwetwe ye no ntibesi ne untumi ntwa light kura ntum da bi mente wo kura se me han dan me han dan senkenya no a by this time bi anko wo bu anka me ko se ayi boy ayi tinamudu do na no ko ayi boy na me ka se mama one na yele timu no wo mo ena tim ate ba ko a me ye ma dwen se nka me kwa akotinem no ono na tim ti wono kra ka che me se sumu nka wantenem ena sister ba ko edan afie wo medie ne nchen ono de watwe wo ya watwe light ena wo kosele no ono kra wo se wo mpene na wo kuta nkwala ntafo na wo se enkwala ninti no kra obi na yetwem na wo se hwe nkwala no moblo na fa gin manantwe light no wo mfanye ena se wo matwe light wo ne dem ho ene abontin a wo mode edit wo. Okay, atiefo maame abena nyame ono na owo manim ha enawie yi sebe ensem no bi wo hodomo a eha na bibifo ye wo haw ye hawa ye wo eye nyame nti enye hwe jama ne nka nyame nti senye nyame nti jama ne nka enanka onomo ma posifo yeyire ne wo ho sesa abre mo de hye ho akam enti mo ba bebeli bebeli nemom se ye de be court ana se wo ba kwa akoto wo yes no se ne na maame ne de atia me akọ fix de pepepe de ama no de he na wo pe ena o nyaminti sofo abam sa sofo kro ya wo no ba mu o bebeli onu ni nua no enei hwensem a wa wote hei na wo kase osade diw enti eto de bia nyaminti jama ne nka no eya doso eno na akofa sa asebue nyina ade abai okay meba production ni wo hoi de minsuro osofu James kro ye freni James de anyanyam bia anamo ben en wonu mu atuo e de afa sa asemi ho krache no a odwane ye no kromfo no ono ye freni sei ehefa na sese wadwane akwhye sofokro no waye ready se dipa no o provide no ama nipa no aba be kone ko ana se de
So want to be providing the BODA. Nanye sabe what's house of Ukray, wa na wode wo hoje. Ni nyina production mo be kyerɛ me na mehunu sɛne ɛno nso teɛ. Rich forever ɛna wie mehu. Osi akra Yaw Asante, greetings. I really love your show. Na Nyankopɔn nhyira wo. Na onto won kwanem. Onhyira madɔfo na wonhyira matamfo nyinaa. Yɛda ase. Ojampa and was say love watching your show. Me do se brano ni debia. Ujuma dia wudi menso meshe. Nyankopɔn nhyira wate. Nyankopɔn nhyira pa ene onepa onso ojo. Mami ni bayi ene dane ne ho siadi. Frɛ sɔfo. Wa ni tua sɛ sɔfo nso no obi afrɛ na aka sɛ wo ba kansere. Kansere ne di omo mfa ni agro. Kansere ne di omo mfa ni agro. Kansere ni nya bempe na gise die bebia bibi besu. Bibi besu. Enti the moment ya obete kansere pe send your oti ni bia fan sa. Wonya te kansere ne pe ba bi o hye bia no obemu aba na oni wehia. Enti maame ne ba no ye ma akrache no te kansere pe no se kai asu ene ebra ene se onomo edinya no a omo koye anyanyam bia muni ni hia ye no mubusa ne se kromfo ne we mubusa no mebusa no o ka de ne kyerɛ wo se wonim de ba bia wafa wo hu no nti me kra kyerɛ a me sa me koye a wo se wo hu no na wode me call no mo metena ho no mo be wan wa o se wo hu ne we he wode me call nto ofra plagia emma plagia no kra be si wo mansu kesie bi toy minimu se wone me call se no wo boa eno o ka de kyerɛ wo wa ka de kyerɛ se ma de asante se me ba fie eno o ye se ade kye a wode ska ne me be kasa nto ofra me ba no ene kasai na me ba no anka asem kontime ye no oye na osema me sele wo de bla ja bibia na bla wo de bla na ade kye a eno no so kacha me se me nko na ade kye a nti me ba ade kye so na me be yale ye no so be sin wan ka sika no asem wo friend o me ba no friend no ene kyena kosi se ne se wo ya wo se mate se wo se obeyi no ho afirim no na nsolema ena wode wo mo ba e kan no ho ba bebeli boy wonua no na bra wo bebeli no anyanyam bia obie na no ka aden wo police station ho se kromfo no ye ne de ninua me kra na me so fi me ni da ena o sa boy no so obewi ame no so me ni da me yim sa first day o wi ame na ye be ye kye no ye ko hu ne call ne dem emma ye ko hu se wo nie obi epono na ye se wo dem na ye ne ma no nsusuni me yi sa da no enti wono wo ba ye no wo se ni nua ene abema no ena we no so de o kan ho ya na asole ba na ba kon so no ona na wisu ayika no ono so ye na asole ba enti na asole ma mienu na kan ho na o mo de ba bebeli no na ka ade ebeche ama ye de na court ena o de ba ya o okay enti bra o beli no e de enkomo ena mo ni di posifo ne ka ade nsu nti a okọ ya wansi post station obi o some de me amanim de a police for no wa mo busa me se me pene so ama ya beli no o busa me ena me se an se wo se sika no wo de wo wa hye 1 month enti me nsomate ase enti ma 1 month no na wo de aba afa de 1 month no to mo no ka se busa me na me yes ma pene so no ena se wo mo nso so ne no eye ese wo kosensan ya ese okay aware achiame enkomoyi Asem na owo na opese ubisa ansana ye me pese me ye no ma ya to aso ewa ha yo akra me da se maame wadaroma wosi hwan ena ma akra che ne se onkodop wasase ne so ma wono me pa cho me bla anya me bla pa ye soja ni wo na ni fie wo ho ti e friend soja ma me de na ode me aye nua ba ukosi dan no wo ho na ohu no ai se munyina mo etim patemo
ana ode ma no se wonko do ho no na se obeda nti adono kra wa nya no na papa sojani na suppose no se wonim krachi ni no sa ba bia wote no dan na wodama ne ma na ekohunu no wona pe efie na wotimo no efie no so efie ra no so jani ni nim no wase na wone ne kunu na ye adwuma nti wonim efie ra no na nti na sojani no se wonim no se woye hwan woye den so wonim krachi ne se woye hwan ndi o ka se nko do no na semi ba o ba de ekusewu follow up wabusa papa soja se ebi asa krachi no na wonim ne wo kwan bi so ana wano die me musa na emom no woka se waya oyi friend say wote wo beka che ne se wo pe ba bi atena na no hunu wo hono mo na osle oka hunu na yi no de one ne ye adwuma na yele na oye se wonkotena hono mo o ma ne ba bi tena ye che se hono mo ase wo ble ne ho asenti no soma no abra soja mai ti yese enipa na odene ma wo se wonko dodo wo dan homo wakowia wo no wo ka sei na wo ye den me pa cho ni fie mpo na yekotena ya o ma yen o frem pe wo ye den di wono ka ye na etia wo ye se yenkohwe boy ne dem nti yekohwe dan ni mu ampa ze kohwe na chese niema no wo ho ma ba bia boy ba ko po nsekan ne aso no ebi ekodi no ho ma boy ne se ne hompo na ode niema ne bi beguye na wone ne nya akasakasa na oyi niema no se wone ne tiansa na wone ne nya akasakasa opam no firi ne nchen a wokonya asa dan no efiri mu enti sa ho no ma so jama fie wa na ye wona o ma ye kofa aka de ne koy okay follow up boy na ode nioma ni bi kokogu ne dem no na one ne tiansa na so jama ye pesa ba bia ote no de ama no okay media ho no de wakasa na ne niema ni bi egu ho na mubusa anko mo musa boy na senso amfiri sa akrache kro de ho ba bi ode nioma ni bi kogu ye no sa boy de ho mo musa kromfo na se amfiri ne ho kakra sasa atam ne de na kromfo ne wo ho nti no wono de waka se wode niema ni bi wono mpo na yi ne ho adi ese no ne niema ni bi gu no ho nti sekan no kra na nyina sekan ne wono ho ma aka kire boy na wo meda metimi fie ho no se ko won koje wo ho no na a wode adododo ho be se 4 months mpo ni okay obo okay afei ya che no ya de na kotum na busuani bia apart from sofo no nkan ho sesi a abusuafo ana abusuani bia ama ho so ma ame so papa so onua sofo no de yenyini nsi nchen me pa cho me de minima ne se sofo no na be ka se onua ene boy no ena nan sole man so se ne boys 2 ana omo ka no ba ko na abe ba ko de wa mebi nti se omo ma me wo so se go su se Asem sisi tepa ose go so baako na wote kura obewu wote a obewu wana ka za won na ka santi ba sa wana ka se wote na me peti nti eno kura nso ka ho bi sa me nko ye wo so fune friend say Sofu James Sofu James ni na say o ma me te se we demu a because wo mu bi ame se me hwe ma unu nkonko wu ma nyame mebusa ne moja ana ma wuja ye fili me ho na me ban afei won kasa ye mu no wo se woni Sofu ko ye dede e wo ba bi na ye bia ben a ayu feyase new site wo feyase new site ho no mo na Sofu na asore wo ana ho no wote ye ho no wote ye na asore na mo se mo ko cancer no mo ko no hen afie of salende wan fe anko fie na ode ko enti wo ye cancer no wo fie minti menchile ba wo mu de wo ba ne de wo de ne ko fie ye nyina sana meka no ye dem ya patase ye fie ho no ko fie kwa ye nwie ye fie a se Matias ye fie ye won chichemu to bo asema me enti ye fie bia ben na o ye kan o de ko ye cancer no mokotena ye cancel ye ni fie wasi ni fie sa na ono aka wasi ni na eho no o sha na light wo ho ya wa ya light wo
na wo sofo de wo no o de ya wo ya ofie light wo ho obi de ya wo ya ne fie ma light ni bi ko ho a en de enye ya wo aba be belu nu ama anu adwane okay o de duru ho enti saa ɛhɔ no a ɔdem kwakɔtena ayɛ no ohwɛ a ne nipa ofie hɔ ka ne ho ana yɛ sɔfo nko ane ayi na ɛte hɔ ne yere nko ane te hɔ me pa chaw me ko ankoto obi a sɔfo no nko ana me koto no na me ne me ba ne ko en de sɔfo nko a na ne wo se ne yele ɛkyla de nti wo kɔ adwuma wo ma efie wo kɔ hɔ mpere do sɛn we implenu ni plenu so na first one de mo kɔ kanso ene da ne din kan ɛda ɛtɔ so mienu no so okɔyɛ de okɔyɛ de ne siye ɛno na me kɔɔ ya police ne ne yɛ sɛ me kɔ a na me kɔ hu no a me bɔ mama ne te yakɔ me kɔɔ no ana obusa me amane nti me de amane bɔ no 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 wo yɛ sɛ police station ho de won kɔ hɔ ne nkɔ hɔ kyerɛ sɛ police ni na nka sɛ kɔ frɛ ne bra wo so kɔ no wɔ hɔ a me bɔ mama ne amane bɔ na me Matias ye enipa ne se okɔ police station for ne say okɔ a ne se wɔ hɔ a be bɔ ya amane ɛnyɛ saa na ɔka ɛ na afei yɛ de na akɔ bɔ na amane sɛ wɔsɛ yɛsɛ me no mra police station na ɔmo soma sɛ kɔ frɛ ne bra na okɔ a uhu na be bɔ amane sɛ na police ne ka kyerɛ wɔ se de usi kan se me kwa o ka se me ko na me ko hu na me bo na mane na me ko ye no e na obusa me se ye kwan so e na me se sika no ene ma na wo nua no be fa ye no ehu na ma na me tuo se wo bla no mentene nka me friends so a e na me kan se nti se na me kan e na wo de afi ye nhwe ebra obebeli no edi na dodo sen ansa na ohwe na chi akwan akohu no oh me pa cho edi be se wo hye se 1 month enti 1 month na me start say me hwehwe no a ene di sen na akohu no edi 2 years 2 years ansa na akohu sofo no enti ebra obebeli no abosome ne so ye ne de wa nya ne na ankasa biu kopem saa afie mienu no Some ayi month ni mu de na me kura metime I record na metime aye friend no no bosomi na twam bosomi na chi asem na me kan no de month ne nka biem kopim fie mienu no a wo de kɔ ya okɔpɛ no no emfie mienu no achi na wokɔ hɔ no edi enadodo sɛ ansa na wo so wokɔ bɔ ne minimu no anda bio mama ne me wo so kɔ horu no anka ne sa ai ɛno na me kan ne sa so horu bia yetime ka se wabɔ ne minim wo bɔ ne minim a wodi bɔ edi de na am se wo bɔ impa anka wodi bɔ wakɔ hu ne fie hɔ edi na sɛ ansa na wokɔ so na tade no edi bosome miensa wokɔ hu no fie mienu na chi na akɔ hu ne fie no edi 3 months bosome miensa chi ansa na asa akɔ hɔ bie wa edi 3 months wokɔ so no mu on kasa ye mu no ka bibi sɛ obi ne wo kasa sɛ menye dede wo fie hɔ ana bibi sa na ye hwan ya na ye wonua na onya 2 years na me kɔ a no wonua wose wonua bi wo outside ena wose ne me o ka sɛ wonua ne so ne me be kasa enti me gi phone no ena wonua ne ka kyerɛ me sɛ ne nua no no na omo ye mienu to wasleme onua na ka bibia a kyerɛ no enti wasleme onua ne modi a he kromfo no ana Sophie James no aka bibia a kyerɛ no enti mes wasleme waso omo ye mienu na ne kromfo de nso so asa na onua ne ka kyerɛ o de ye nto aso enti no menye dai menye dede no menye dede bia enti na ayɛ sɛ nka me beto aso no sɛ wɔn pankyerɛkyerɛ mu enti die ompenchire mu ntidi obetua sika no boga no so sia fe die obetua ani ama na ma wo ena wono so no wadi kan aka kyerɛ Sophie James no enti Sophie James no so de to so ka kyerɛ sɛ ni one ne nkasa ya nka akora wonya ne nkasa enti ene de emamu ha enti wati ye afei efiri hɔ no woni Sophie James kasa wo se boga no se sei de oji tu mu so obi tua ne men ha ho men kasa kora no wose say waka kyerɛ me say first waka se watu kwan sɛ kwan ne de watu kwan dada no sɛ hɔ so yetumi tu kwan na UK wasa tu kwan oba ye no afɛ de wasa ka kyerɛ me say wose woni ne na yile nya grudge
Echire me sa friend na wose asem na wo court ntima no na ma me ja kura se me hwa ma o ayede aka bibia wie na me ma ni di bem 1 month ta kan Sofu James yira ya wo hu no bepem sa abre no so na se ni wono so 2 weeks ni Sofu James ya yira mfie mienu wa hwehwe na kira kwan wa ko hu no efiri se wo hu no bepem wanei bosomi se ni na se ni what me question na say efiri se na wunya no a wo ba no ebeye CID na nyame adom ko hu no no efiri ho bepem sa abre na do say ni edi be say 3 months 2 weeks efiri se wo ne wo ba no ko hu no 3 months 2 weeks eni enti sa 2 weeks no na me ko ofede na yele ne baba to me amedi hu no na yele no okay this year obi catch we say Sofu James na kromfo no eni nipa na wo ne wo kasa wa abruchiri say obetua sika no omo biensa nyina aya kwan na omo afa wo niama na obesom sei ana omo nim hu bia obeka ne sei sei na wadwen Yaw Asem we ambisa we hu so what be that say ye wo cruise bia o makeka omo ho abomu a hello Asem si ana obi aba na we ya sei no abekoba no aye sei sabe ya to obekata ne ade no ndi se dia akosuei ya kase sankrofo we emienu ana omo miensa aka bo mu di sa adwuma ni bia obesom sei ono nso nim hu obeka so nso nim hu bi wa hu okay akra medase oba ade achia me na de wo wa opese obusa no wabusa and Frederick Quason osi great job keep it up boss medase Frederick and one so dia nakua and was a good evening ana Krobea meka ho yo mate baby a wo bia o hweye bia so ye chia why maame sewa ose nana my mother recommended your show to me and I love it me maame ne ka udwumadie hu asem kire me na mabetia udwumadie ni dom yankopon hira pa wate mate maame sewa o maame nso yankopon hira no Margaret Ntibonsu eno ose me chia no obedwafo nyina o echa anie me wato nso sewi aprabon yankopon hira mo wate ene mo adwuma pa ne adwumaden a mo nso mo yo enso edeboa sebe woni a eni kamafo muntie sebe ade baako a eya na awreho ene edansie mu pressure eya o eto de bia wanhwe ye na wusi dan na pressure bi tumi bamu a owre tumi hohwa wanhwe ye kura ubenu hu akase mekoshe project we kura mu ye day because edansie eye investment a udi sika wura mu a sika ne nsa machire biu kosi se ebia ubewie no wakotenam na wo han dan a sika anka na wo de be han dan no na ebia wo boaboa no de bibi foforo e ho na be wo se ebia se sika no onse ka no in one way or the other se wo sidan yemfa ba bia na maami de na duru ne for instance na eduru wiring electricians akoho ya pass pipes ahodo ye de trunks ahodo akohyehyem ya be plaster fa ho eso na ye ko pass wires se ye se wutisi kumasi adum na wo kase wo kwa akopɛ wire papa bi na wata onua sika wo betua enye sika ketwa nti na me da bi amekanfo Latus Enterprise de mamono cheso akọ Latus Enterprise na wakọji cables a eye papa na ne boda fom ho muntie electrician be fra no aka kyerɛw ma me wires na nsu o wo yembe di brim because o say ko pesika foforo ene de akoye o de mamisa sa question we ma me ebra osofo electrician no okọ wo dan ne ho no ofre wo ka say ma bra nyame wo dan no wires ni nyina ya twetwe o wo ye wo de wo ka kire wo advance no na me ahwa na me tena afom o tena afom sata na mato sekan ko bo sekan ano sa sekan no kra sister bi edia se ne kra wo dan me ka sekan na boy ne sa wi aka ho na me ko bo sekan ayi makoto sekan foforo a me ko ba no enti hwa pa na me tena ma ayi no busa sa ade adai na me sibu emabu
nti ade a na metimi kan no nti ho apa na me jae no bo na me fa ka ekoye ko na tese ye no kole adan no kra me po me se me tompo awo me se me tom nti man fo na obi a osima nka sa mfa wa no mmoso why your project say nya me ada ma wo kwa koton enkola nso so ho ena se twetwero membo enti wana mabontin na electrician frɛ na ka kyerɛ nsa wo homa no ya twetwe o de ye no nti ogina hɔ ɔtena ase at once sɛ wo hunu de meka ho ase bi meka de abeduru baabi ɛna ya ba be hunu nipa no na ya kye no na wa wo se wo ye nyame sofo munti o ye be frɛ no sofo James Kro no mate se ye se wo ba ha no oba ha no wasa sɔre kɔ na wo saa nipa yi a wo se wo yɛ sɔfo waba be gyina mu no wabɛbɛɛli nipa no no aka kyerɛ nipa no so onwane sɛ krɔmfo no so wadwane a wo sɔfo wo na ama ni dwane yɛ because o yɛ adwen sɛ wo bɛbɛɛli no mi bɛɛli wo wie yɛ dwane Ghana ha ɛwɔ mmerɛ mu sɛ wo kɔ bɛɛli wo bi a yɛ ka kyerɛ wo sɛ ɛbrɛ bi a yɛ hia ni biara no se ye kase fa ne bra ubetumi de naba ugitum pe enti wasensa ingrata awie no ye hia nipa no ne ye pe no ne ye huna wo ena ho aba asem ye ba be chew se nipa na ma kwa adu e de bebo se nipa kro no udi utigye enti se ya ba be hu ne ya beka sa asem we di a kire wo na ye busa wo ho asem na sebe nipa wo no na de ayira no wantumi anya de no besi sabre ya ye kasai wadwene ho abeduru sam pempensuo yi ne ye de kansere de on say wo so ye mra ye de ada wo ne aba be hu utumi treten sa nipa wo so obeku no ye be frɛ wo be kire de enti atreten maame no mienu wo ba begina wo post station ho say owura kromfo ne ye wunua sabe enipa mu ngugumu wom enya se wo ye sofo na anu aye kromfo ende emfa ho sofo kura tumi wo ba ba ne ye kromfo enti ende emfa ho wa ba bebeli nipa no se wo ye obusuani ampa wadwane abusuan ka ye we ede na ne abusuan ka ye aka nipa na wo UK no wo na wo frɛ ka kyerɛ ne se maami se eye wunua no maami no ka kyerɛ yen se nipa ne ka kyerɛ se ye mienu miwa wonso se kromfo ne ye wunua enti wo sofu James o kan no kra na wo twantro afa mi ehwe tricks bi a o play a ye hu ya mate sanunti me nye emergency bi enti me ko o pictures no ya ne wo kasa ya de o pictures nyina wo ya office begu so atiefo be hu me ko unim police station hobra wo kwa ko beli kromfo no one ne nsorema ene koi ene oba ha oba fi oba be ka kire production for ne say me the boy kromfo na busuafo aba me ba be yi me ho afiri asem ni mu enti wo be so kire se kromfo no onye obusuani of James ukogina police station ho twede koka se oye wunua bema afei de ne wo ba fi ha be ka kire ye se what the boy na busuafo aba ba be yi ho afiri case ni mu ye se be yi ho firi mu dia ende ya wasori adwane ko unim enhwehwemu na production aye ewa ase kire ye nse san grofo na wo de wo mo ba ha se ye boy kromfo ni nuanom no enye ni nuanom wo mo nuanom bia na mom eye na sorema sani maami ko to che ne wo ne fie ho no ofre obi wo UK sani pakro no yenya no yesiri di Kofi Boateng ofre Kofi Boateng wo UK United Kingdom mu ema woni maami ka sai se ye ni nuane sa sofu James boy no sa kwan na bi na nko ofa so che se oba be tricky yen no de na sori baba be gina ho se eye kromfo na busuani ni enti na busuani abade a me hohoro me ho afiri asem no na wo sofo no wo na akọ beli krache kromfo ni free twade post station kromfo no ko beli no ka kire post fo nso ye ode yi afei de ye dai enu ahunu nyansa sofo wa hunu nyansa ede afei na ode na busuafo oba se wo be yi ho afiri wa ngo ka se ye onua enti no onya onua e na akọ ka so ye onua
Sofu James ye be frɛ wo ye frɛ wo a wo pa afa wo pa memfa onsɛm wo ne wo ka yi nyina nso no ye wo ensɛm bi wo hɔ no mo a sebe ya ne ha asoe ensɛm bi wo hɔ no mo a utiem na wurawura ase hwehwehwɛ nioma bi a Sofu James wan hwe ya mesoma patuo wo ho wan hwe ya investigations a mema patuo ayɛ wo ho am ye pie e wo afidie so no wo mpɛ hwe ye maami a wabrɛ ni mogya ni atumi ayɛ nkakrakra atumi asini fie wonua krɔmfo akwa wakɔ gyinam sabe wo yɛ sɔfo aduoma bi wonte kura sɔfo kura no hwɛ ensɔre akakraka ɛwɔ Ghana ha wo de ɔpɛ nya asɛm na frɛ sɔfo so obebeli ɔma ɔyɛ sɔfo ɔmbeli first kura na sɔfo nkɔ post station enko beli obi ebia na abaye o ebia ni but the nneɛma bi wɔ hɔ no mo a wo nso wankasa wonum no wani no korɛ wɔ ho ye bɛfrɛ wo ne abusa wo saa nneɛma no ɛna yɛ yawada adɔfo ne ade hye sɛ eduru yawada seidi a na mo ani tua sɛ ye ne Dr. Eben papa no a ɔno na yɛ panyini pa no ɔda Ebenage Hebala no ɛnam wɔn nsa so ɛna Hepa Plus Pavi and Plasmos aba sɛ no mi ensan eba ye adanse e wo ho ye bebre ena wia mi wusa wo wanya bi anom anyanyam bi adanse no wonsa ka wo de ye bi ahoma tomu a adanse amanfo die de fa Hepa Plus Pavi Plasmos no enya adanse wa se Dr. Eben waba bidru Hepa Plus mine dog ansa na memo akasa no dinkan kyerɛ miaya ombenya ninsuo ne nkoa pɛ yensa ni nyina bi ɛno ya warefo ɛwɔ yare ɛna meka aha topa ye ndi ɔno abɛka na ade ho asɛm nti wei na me maka good enti doctor kyerɛ me ansa nana nyankopɔn adom bebe ye to aduro bia wokɔ so pɛ Hepa Plus miensen ya ye kan a ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos nana bebe ye to aduro bia benya bi se ka se ebobo a Freddie Mens, Colinac, have me, Vitpat, Ozones, PFE, Smart Heba, baby, I turn Drubiano. Okwa, also Hepa Plus, Pavi, and a Plasmos. Oh, Pemian sending in Ebi, said you Odi4, Nanaya, Krobea, and the actual name de me cremu dana, Chessa, and I so quite Jinsuno. And that one child de mono or so quite dear Jinsuno. Na ye. Obedience they better than say or sacrifice. Sure. And insurance and answer in the koji. Sure. Into okwa. Or say Hepa Plus. And some Pavi and a Plasmos. Okay. Afe tuye jidiemu. Nana ene die mesre se ye kwa koje Hepa Plus Pavi Plasmos no. Na ye kai dienti ye kwa kwaje se adru no obi wo ho no ma sabio ne yere nyare anas ni kunu nyare anono ankasa kra no hu ne ho se onyare na asema metai ka entsa brewe mu so me kosoa kakai etiefo ni ahwefo ni se adenti na wo twense mpanyimfo be ka se ABCD ntie 1 2 3 ansa sure meanwhile obetuma ma hwa ye din na unipadua na ankasa aboa wo it is simple message ni nyina ne say Hepa Plus Pavi and a Plasmos ma unipadua na nya hoden na wakoso adi yare so nkunim. I love quote now quote yes adenti na wo tena ho amampanyimfo akase yes. ABC dinti ye 1 2 3 unim de ye mawo yes yeah because nyankopon san so ma yen emfato ho ya nje antum eye ya ma odi yare kra san bre ye se makana mo ntia ase dia sometimes no experience no etichi best sure eti covid by be sine ye nya covid adru enso sa bre nyankopon twen ya dwinsi so say sa your food is your medicine no no kre eti say president o say track push o say presenter say osofo say doctor o se didi ma immune system ni ngina yi say o didi ye enum nsuo ye empo dane ho Gana mpo de nyame adom ye nyuma ni nyina ye exercise yeah obi o adwuma o maazi usa exercise be na sen jo pamade jo ye tire taxi truck driver nurse adwuma ye o Gana ndi ni nyina asan ye exercise eti ye didi ye ni anum nsuo ye no
say yen well-being ni gyina yi a de bia we are good to go. Very good. Nyankopon nam saa message we so woni atie no na na onim sa dance na eba no obi wo sena me infections ma won pania so na me hunu hwe me sha ase ma me well-being ni gyina yi nipadua na nkasa ahile me ne ho. Sure. Na nsuo firi me ba mu ba sebe na nsuo gugu me wo mahemfie ho na ahemfie no nsan bi aba abegugu ho me the creams ne ointment ne oils aye enso ne ho me sha ase nom Hepa Plus Pavine Plasmos no nipadua na nkasa healing ne ho. Sure. Pathologist, immunologist, doctor bia sebe onim nipadua no kwan fa so ye adwuma be kire wo se enye Nyankopon na wo ya fa anka wonam kra mmere be fifi wo skin. Wow. Wonam kra anka bibia betumi anyini efise bambo bia ni ho enso Nyankopon nyansam nti ode sa barrier no aba nipadua ni mu a se odidi ye na unya Hepa Plus Pavine Plasmos bi no no mu a nipadua na nkasa eboawo. Oh kwan bebre so eni nti o twɛn dai men twɛn men tontom hunahuna men twɛn ma ya rea bi nti onkoye 1 2 3 men twɛn ma bibi nti nkase ABCD at all times see agbagia tum na na se engine tum yare ne nam framem the fact see enka say ABCD ne nkyerɛ sɛ eni ho. Sure. Eni nti na no munyansam no na growing up obese dro mu chia so anom. Yeah. Enya so ti yo ya wo. Enya so obosese wo. Wasori anopa no. Benum ansa na obekwa afuom. Ana obekwa school no. Obenum dudu. Yeah. Na entrese ye yare o. But no munim se e dia wo ye nipa obedidi. Obeye exposed to how. Sure. Na we nyina awie na bia bosome bi achi na wotwe be nsia e kɔ ne wotwe bi achi no. Ni asan fro so sa ya che. Ye be sawo. Yeah. It is a brand no say obi be ko hospital na edisa okɔ. No awie na to de dey pa. Yes. Enti ye tetefo no ye nta nkwa yaresabia ye de atete ye free tete. Adan ye dwane free sa ade. That's it. Eti amasabe won kra na nkasa se yetumi nyini e wa hoɔden mu tie we yo esuno nyini e na esuno se wo nyini wa hoɔden mu. Yeah. Ubetumi anya 70 years na udi 20 pen wa hoɔden mu. Oh. Ubetumi anya 80 years na onya 30 no wa anya hoɔden bi o. Oh. Eti denti na yenya na nka yesi yetumi nyini e wa hoɔden mu no ene Japan fo nyini wa hoɔden sen yen because de bia no fra bibi tea de yen fra na haban duro no no fra ni tea enti o smoke kra no owi obe kakra no magusu ma na ahoro niema o no mani nipadua no well being na gina yi mesre wa wo tie ana wa wo hwe ene de men twɛn me nkase ABCD na abanti obon say World Health Organization through Ministry of Health na Ghana Health Service ebe kan afa na ho wo so me ho a wonim papa wa anye Bible so de onim papa wa anye no eye bone kase me ma me a wo tie me Hepa Plus ne bo anya den 20 cedis baako Pavi 20 cedis Plasmos 20 ne me ansa nyina ye 60 Vit part was so cremampon when you ben when they are no more 20. As cremampon statue run about ne so hwa. Ne me ansa nyina o de man say 50 what so tay. Enti ko pebinum enya wo nko especially o mano oba wo SHS. Miss Romani binumo to pa no ho to bi manenom. Enu ye odifo nkwanta bi sa choice. I on say no dey. Say obia on the choice. Oba dey so no dey nsuo no na no. Say to pa na no ye den ma no do. Ba so odifo nkwanta bi sa so say to pa ye no. Eno so no no so pe. Yes. Me dia me pedi mi edu nyina. Yeah. Yeah, bo me dia ni mi edu nyina. SHS a. Pebi manenom. Yeah. Ono kwa dey so ndru 18 a o mene ba akwan for the whole day. Okay. Because yare ne ba enyi ye mani mfiri mu. O bon ho ka we SS auto provisions mano no. Hepa Plus Pavine Plasmos money be. Sure. Or you exposed to how we brain. Me the numbers way mount. Fato. 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and a 059 13 67 898 059 13
1367 898. Oh, wa manone. O pesi adi no ebi brɛ. Okay. Me number is 0542 807 907 907 0542 807 907 mesrɛ sɛ obiaa bɛkɔ akɔpɛ nnuro mmiɛnsa bi anom ɛduru a memenom no menim professors ɛwɔ KNUST a ɔmomfa ni agorɔ menim adɔctafoɔ mpanyimfoɔ wɔ kurom ha hepa plus pavini plasmos anɛɛsefoɔ adriverfoɔ mesrɛ wa wuti men kasa bi a yebu esrem ni aka ma ho nya di ansa na yafo so ma ho ayedin ɔse a ɛyɛ pa wo de me mfa ma nipa no yɛhwɛ doc ɔmo yɛ mese de ma nipa no tena ase ɔse nana na menim sɛ aduro de tumi yɛ magical things saa o menum bi nso na mehu sɛ yɛ saa ɔso ohu sɛ mfifire bi free passenger ya sɛbe yade akɔkyere mpofiri mu no ɔte hɔ saa afɛdeɛ sima bɛɛ numachi ɔse ɛyɛ bɛtumi atena ka anim ame akɔ yes ɔfrɛ me ɔse ye adepa bɛn yɛn na sɛ yɛ a yɛnhunu nana no yɛ nurse a mesrɛ wo unua no mu num bi nya hoɔden because nurse no ɔmo is very exposed na no me kɔkɔmfa no kye ɛhɔ no me pie yɛ no ɛna me hu sɛ ɔmo yɛ very exposed very ɛsɛ sɛ wɔn mo ma wɔn well-being ho yeah I'd rather for so exposed nana obi anso ufu bi ye bo wa ohun ka sneezy omo nso bro one sneezing ko sabi odi dia afa obi kura to me spete na ka na ekɔ na yɛsɛ abafam enokre ho a driver for bre Hepa plus pavi ena plasmos mesro bovra be bia ton aduro okwa wo se won so pa bia nom bia wo your biomenses for some month niema o your bema o mema sem no nkoyie weekend ne yasimu awi bomoden se wo bekwa akopa bia nom e fruit tri so besi una so ahoden emra se be ya yare matwi mfa osuo ye de message ni nyina no no na emom ye ka we nyina achi no mehu meto so sure koso amu aninye de ya wo bema weekend e bia be bibi kakra kwadu wo ho afa bi tutu akiri very good yes wo your ba e bia won so pese wo kire se nyankopon na ball fa tadwe kakra tutu akiri very good amasisi efia ede enije aba enije asase eba oba no wo school no memo adwen koyo so yetumi di kwadu tu akiri nti eba no onka ho eye well being no asem ne ye ka sure de ye kan nyina ne se ma oba no ho nye den eti SHS for nom university for nom even JHS almost exposed ma o man nya hoden ebetumi a anka esisi dining table so say the way sisi hey media no sa na sie yes enti me sorry ye hon mani din kan hwe madi kan akobobia ansa yes seven nyonko muslim bi frɛ me time no kra de Ramadan fasting time ni mu o se wallahi nana media ni chingoro na mdi tu etri yeah wallahi de ka wo wow I'm for formless no wow yeah formula wo hopa formula wo enti weekend mu ani nye kakra ye bre from Sunday ayadwuma sa coffee at no nem kakra unya haban bi a ribi sure natural yeah Hepa plus pavi ena plasmos oye frumu sanfro obi wo hon man inside ni titiriti obi tu ase twetwe no Hepa plus no pa no odi enom se ema well being ni mom enya dwuma ma obi wo hon ma bribia ne BP wo soro o da BP no so enso enkofom nya Hepa plus pavini plasmos ne nom we no ebe ma wu ni padua ne mom aye dwuma dia ma very good enti ne se general well being good obi wo ha ye funu na ye kese obi wo asrade tambi agi ni padua na boso mesrew ko pendro ni binom we yan ko pebinto ye ko pebinom ne bo anya den 60 cities obenya miensa ni nyina drugstore biamu ya sanso mana ye dese se untumi num nsuo na se de betina ha ma no nom to pa we yi ne de miensa ni nyina bia mbowa de eno ano no simple menti bi ase mi hiawa ne wadi nkomo fa number ma me na me number is 0542 77 85 72 0542 77 85
72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manone mesra wo so hia apomden 0542 807 907 054 807 907 Hepa Plus Pavi Plasmos. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 020168717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum Dr. Time Daso. Minya udenie. We kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midimo for Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Me ko ho a wonum hwehwe me mu eye me diagnosis no. E dey be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mebiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so wotelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso e behwe wo a charge no kwa wonyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pejan mu be pejan mu a kozi se wankasa sasa wo pero na fe woja dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa Obi benya nwa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena
ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atatai stroke ɛna deɛ napɔso ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic cereal no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Anijesem Perfect Star Media Sanujuma Brenaso Perfect Star Media say yen share Kumasi Cultural Center 11th and 12th October tie Perfect Star Media so the Anijesem oba Kumasi mamu we say 11th and 12th October baby yara won tie the kind number no free Perfect Star number 0243 299938 we say 0243 299938 also the Sanujuma na eba Sanujuma maku 20 to friend number na register 50 Ghana over now the 500 cities make it dia ba for sure tinta juma dey we pen drive you free certificate you free handout you free e Sanujuma also be sure kwa fa so na che bidie and the TI so ba sa chere paint you so ye buy food digester be chere we sa chere we this idea fertilizer kwa fa so ye incubator kwa fa so ye palazzo cake meat pie shower gel ala ta samana na ye dey go konko mu no gel no Perfect Star so be chere di nyina ka sa dwuma de we ko say e ba so Kumasi Cultural Center tie friend number no say see our friend number panifu aka chere say who register na won to ba be part me say number 0243 299938 bye bye. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arofo yadamase yakoya yasamba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasugu so a awia wutie na awia yi ohwe show ne nso live ewo yem Facebook na YouTube ne so. Na hyane nso se ye wo Volta Drill Limited fo a na awia won nso boa yen ewo dwuma ye die mu. Ene day se wo yobi a uhia nsuo se wo fie wadwumam empotem a wo ana nsuo adwuma na aye opese wo metu bi mawo papa se be ya wo benya nsu kroje ya ede na amanfo betumi anom ato nsu a wo ton ni domu a na eye Volta Drill Limited for adwuma a wabeyo de ama no me pa chaw nsuo de obi a sori a osi otubi nanso dwene ho na hunu woni a ewo nimdia a etumi tu nsuo no yie baako mienu
deɛ owom fidi a obetumi de atu akɔ asase no ase sɛ hɔ ya buom ɛhɔ ya nuam afrom atechem obetumi ewuram na watwe nsu papa ɛde ama wo ɔnom ne Volta Drill Limited for ɔnom nso na awia yi me kamfo won ɛde ama wo sɛ mana moto faafo je won number ɛne wɔnom nkasa na obemensu flow ɛwɔ wonsu fie hɔ o ma ya no betu bi ma wei wɔnom ka kyerɛ wo sɛ akosibu ɔso ensuo ni tumi twea na sa na afedi emfrema nko a na ɛtwenti da bia wo pump wo problem ebi nso wɔ hɔ a wɔnom tui wɔnom antumi amfa pump de bia antumu amawo sani ya wodi atie bia no frɛ yɛn yɛnso yɛbɛba na yaba besiesie no kama na yɛte sɛ de yɛ ne tuye ɛde amawo problem bia ni hɔ no a wobenya bio wobɛkuma se ahodo da aban a ɛhɔ ne main office ne wɔ wobɛsunwan tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa yɛ wɔ offices ɛwɔ hɔ yɛ number ɛyɛ 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 ɛno ne Volta Drill Limited for number a wobɛfrɛ ɔne wobɛkasa na wakyerɛ nsɛmu ama wo na wabɛdi wo dwuma ɛnso ɛde ama wo awia yi Dawood Herbal Hospital ɛyɛ traditional Dr. Dawood ɛna da no ɛna awia yi a wotie yi akwanya no aba ma wo sɛ obɛma wo nan abɔto na sɛbesɛbe yade aka wɔ deɛ wo ka ne sɛ me yadeɛ we deɛ no ane bekumie yadeɛ we deɛ aka ne ho yi sikahia na eba onua wunya baby panan koi enu nti na ama wo keke kasa nsemi akwanya no aba ma wo enti na me kyerɛw baabi a wobɛkɔ a onfiti preko pemfa duro nka wo baabi a wobɛkɔ a obɛyɛ nhwehwɛmu na wahunu wo yadeɛ no ase baabi a wobɛkɔ a doctor no sehwini doctor no ofani no nyina free sehwikwa yem baabi a wobɛkɔ a papa no na duro ntomfom se wode kanwa se ne yade ne tie bia ne be free npadua mu afia mo anya ho eye Dawood Herbal Hospital papa no aben papa ne waduru awia yade be na etete wo de ye asikyire yade stroke nyodua yade na aka wo atofom eye mojabrusuo yi bi na etete wo de ye hepatitis B enamu yade bi no akote a wako a enko eye ulcer na etete wana be ma ojonso se munye wanya ha wo prostate ni mu ye de rubber akotum ana ya ka kire so prostate na ye kese woni traditional Dr. Dawood emumpudimpu ewo Dawood Herbal Hospital hoda papa ne beboa wo oba wo pa wo wodi achinchini wabrew onuaba wodi ebrawate yenye hwehwemu wo ni padua ni mu se mfomsuo ni firiwu a yebemu aduru se mfiriwu a yebemu akofa akunaba be ma bi wo ho a wonim so obetumi ni oba da all right nanso ne hunsuo ni ntumi nyemba yeah be ma brane yenye waduru wate na tumi nyem wo yere be ma ni bi nso ho no asabe ne be ma nda fom bem odwonso fam nku a wo ye ne hwienye ye bio onua brana ye be ma na pagya ama watumi dia ye na dwuma wate yade a etete wo yade a eye yade beblo cash na masika ntena wonsam yade a wode wano aka abususem se no ne beku no eye abususem menka bio wode e bra Dawood Herbal Hospital na papa ne beboa wo eje so krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saa da no amu ana se ye ya ye ka sei Dawood Herbal Hospital odi ne dwuma firi ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 area ya Bolivia Enterprise nso Kumasi Sofo line alignment onom na ni multi home ni dia nimhwe no na wiei onom na akofa Future Life Smart Food ya wodesa amanfo yade ewo Ghana ha no omo na akofa aba eye aduane a aduro ahodenura ewo nuane ahoduo mu no watwetwe ene ode aye sa aduane enti eye aduane a esa sa yade efiri nipadua mu muntie ye wo vitamins ni minerals 23 ene wo ye aduane mu ye wo amino acids 19 ene wom ye wo omega 3 ye wo inulin ye wo selenium
yɛwɔ energy protein fiber ne nyinaa bi wom enti deɛ yɛn yɛka ɛne sɛ wobɛkyerɛ wo yadeɛ mu kyerɛ yɛ ne a yɛbɛma wo yɛnuane bi na wakɔdi na atu yadeɛ no ase wobɛba Kumasi Sofo line alignment yɛne ma wɔte home ne di animhwɛ frɛ yɛn wɔ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ofrɛ saa number wo ya yɛbɛgye wo so ne ne wakasa na deɛ wonte aseɛ bia ne akyerɛkyerɛ mu nso kama na yɛde ama wo mepa kyɛw Latus Enterprise yɛnso yɛwɔ Kumasi Krobea yɛ mu na Aseda House kwan ne so ɛna sɛ wopɛ yɛkyerɛ kwan a wobɛhu yɛn anaa yɛ nɔmanie wo deɛ sɛ woyɛ contractor ya wo deɛ adansie ho contract na agye woyɛ masoni woyɛ electrician woyɛ plumber anaa woyɛ tiler empo woyɛ painter asɛmɔdɛ aba ama mo kyerɛ sɛ Latus Enterprise na akɔfa aburukyira ba Ghana yɛse yɛbɛmo asidan ɛwɔ Ghana man yi mu nanso wobɛtenam te sɛ deɛ ɔwɔ aburukyira ni senti ne sɛ yɛma wo nneɔma a ɛyɛ papa na yɛ aburukyira nsa no pɛpɛɛpɛ yɛne ayɛ akɔfa aba yɛma wo mmerɛ wo ho nkrama sɛ bra bɛtɔ na fa kɔdi udwuma muntie sɛ wopɛ PVC pipes deɛ yɛ papa ne bend ɛne fittings ahodoɔ a yɛn ne ɛma deɛ yɛ opɛ kitchen sink ɛne ne taps a yɛma wo deɛ yɛ kama opɛ WCs ahodoɔ opɛ bathroom nneɔma bi te sɛ telephone shower set complete shower bathtubs jacuzzi basins opɛ shower glass opɛ corner bath with panel opɛ toilet roll holder na water closet opɛ mirror water heater anaasɛ opɛ normal bad boot ni nyinaa no oba Latus Enterprise ne papa no benya yɛtɔn Turkish doors yɛwɔ paints yɛwɔ chandelier light yɛwɔ wall light electrical cables ɛna wopɛ tiles ɛyɛ kama yɛtɔn bi pumping machine so opɛ bi a wobenya bi wɔ hɔ yɛ number ɛyɛ 0242 61 6585 0242 61 6585 unya fresa homa we ya wone Latus Enterprise nso bekasa na de wonte ase no wakyere mu nso de amawo adofo awia ya bekwa homa ne so na yakọ akọpẹ osofo James sene maami abonidin e de akyere yen na yene no akasa na yabusa no se anyanyambia asɛm a maami eken sabe so obebeli krache no efri posi akache a ehefa na krache ne wo adenti no abebeli obi age obi asɛm ato mfie mienu ene akyire na wode wo ho ahinta nipa no na yenhunu baabi a wo na maba behu na wahye me boma me ne obi owa aburukyire kura akasa sɛ na wɔtwe pɛpɛpɛ mudi bisika ebreme na akwa dane asɛm wapia maami ato baabi wasa trete ne kura sɛ wubeku no na so owu no okoba biewu a obesua nyansa eye die ntia ebra na wo bepe beli di amakra kye de na wano wo fom paa o na ya mepaacha wo nko ana na woka maami yachi ni bi nko ana na woka sabi fie nye me maami yare se me maami kura te sa asɛm we ya sabio obewu maami wono nso e ba atan won peso obi maami bewu entia ne ete sa de a ne ba nso kura ye sofo wonte ase ema yema unua belia afedi de akobani na sebe ono de otena ne fie mu otena ne dan mu a enya na se wotena ne fie mu ana wotena ne dan mu a enya na eno ne asɛm a awie yi yebusa sofo James no na wakyerɛ yɛn ensɛm no enso ne sane tie awie Faith Homeopathic Clinic enso eye asoyeye na oba Kumasi Krobea mu ahenema kokoben Obegio Max Company 18 mu junction ne so ewa ahenema kokoben no di ne dwuma ena awie se wutie me na se yade bi abekɔ so abu saa yade we wakoa yade ne nkɔ me pa kyɛw akwanya no aba ma wo ne se wo beba se wunya ba beduru ye nkyɛn a ade a ye bɛhwɔ ene se ye di mfidie free India manimu aba ye de bɛyɛ hwehwɛmu wɔ nipadua ne mu na ye de adura kan
yade a wode ba no nyeni nyina ne to de bi asase yade aduro kan bi wo hɔ a yade yensa ne kan enti yenam physiotherapy yenam acupuncture yenam massage kwan so yawo a wotie wo nipadua mu nyina ne bɛkɔ ebi nso wɔ hɔ no mu a efi de ye nom de ye humi kɔ ye mu no adane bro ankasa wo ye nipadua mu enti yɛse sɛ ɔba detoxification ye be detoxify body do ye be twe fie furu nipadua mu se stroke yade de wato fom wuntiri mu twetwen asikyire yade hawo sebe arthritis anase ani ho hawo wakoti nnemu yade ibi anase ulcer ene hawa Brafit Homeopathic Clinic na yemwa ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 eno ye number ya wo frɛ ye ne a ye no be kasa ye be je oso ye be kyerɛ nsɛm nso ama wo na enepa enso atumi akoso de ama wo awia yi ye di dwa ewo Abapa Mall but ansa na mekɔ Abapa Mall no manya osofo Andrews Jedu James ewa ahoma no so sofo Andrews akwaba ya jawo bema ohun te say ola me na to me hoye okay amose men so me hoye Nyankopon adom osofo Andrews unnim maami bi e frɛ na abena nyame e ba do me nim no ene oba yanim ewo Tech FM ha o ma yete ase se owura no a uko Beli no wotwede police station no o de na busua eba no abeyi unsa free asem ne mu ene ase o yate ase se krache ne kura wadwane enti se beye ne beboa na abusua na hu se wonom aba besom ne nti no twen ada na sofo sori koi adai eja we de me da se ene wasema de atumani ene tense me ba no openye ofre me ni di kan ka kire me se e ba na ya tena se na ya sisi asem no senti ase anya adwuma na fe de ma ba enti no wana osabe ka kire me se ebi nkomo wie na o ka kire se ye de me be ko alam se baby ma mo abo me ho nko bi tano pakura me ni di 6:30 to 7 aba be si ono se so die anka mutimi yenya ni tafoforo so ba no enti na ma wo call ye no sofo na ma me call ye no okay mate eni se ya mafrel wadaroma boa me wakwa akọ Beli krachi bi wo prono asem bi ho ewo twede a eba ne sai krachi no ye wo de wo ye hwan enti e ma akọ Beli se awura no okay obani get me dash na ne wo mi na no se na me ya sorry kwasi adabi ana nya ko ba frisa na me ya sorry enti makoda ba ko na fa ye na wo ka kire me se sofu o ma chi ma wo twede o police station ana say say you maybe was free me na say enti me nya me dai ana papa ana nakoda ni pa ma chewa na me de ye 2 car coin ana me friend bra penny e kan me 2 car e ko twede police station enti e coin no ko na mo be so mo be Beli because na mo say criminal case enti mu kwa de na me bisa ma me say na ye den wo ba twede ho na ye den when the man kwa man better class atwede ho me dan nim na obisa na busua ni bi ko ma me say baby we say boy na busua ni bi soja man bi ana de boy nko tanam si ate ye isi ade ni kan ya na nti ase eye adwuma ana mo Beli no mo je 500 cities so mo je 500 cities na wo ma no wo ka kire me say ye tiasika no to police station wo mbedi enti yam fasika na emma enti atoyemu a o je 500 cities so ana me de otena ka mu ana me de o bai so enti wo je ni nua no number so ana ni nua no so je wo number ana o je me number na no so je wo number ne ko ye se e ba chuti e ko ye se ani e wo ni obishan be din kita ho so do se me na me san ye e ka se ne na me san ami ti atro me na me san ye emi yi akola no so enti wo ni bra fo no ne bra no edi nkomo makola bako
ana ne take me the vibe ana koye so for Andrew jina ye baabi a wugina no ahoma ni mu twetwase dia me pese me hunu ne se asam no call police station wona mu ko beli crash ne ye freni Emmanuel dia boy no ye freni Emmanuel dia Emmanuel Danso okay enti wona wo ko sign ye ma ye beli Emmanuel Danso onkasa ye mu nso se mo kono na Emmanuel Danso ni nua eka hu bi na den no wa mani nua na nsan na wo sofo Andrews na wo sign opani ne koye ne se me na sika ekura me sadate enti si ai ni frame me so frame me ana me wi adem sofo yanka ne sa the fact is sika kura wo nkire se wo yebusuani sebe eya wo na sika kura wo meba sofo Andrews meba eya wo na sika kura wo ena wona wadi Emmanuel Danso ni nua nim ena mako police station ho eno qualify wo se wo yebusuani sebe wona sika kura enti adenti na wan kase ni nua nie enti anie ni nua ne nsan na wo mom fa wo sika no etachire na wo mom ena wo kosan ye sofo ho kakra ne mfomso a me yeye no me jitum sa ho kakra ne mfomso a me yeye no okay so ho kakra ne mfomso a me yeye do asem ne Krobea ni na no mahu se mo ka mitie na ye bani ni wiye no ana ye send contact enti abusia no ne ni edinkita ho em se anko yie ana wo ne oba girlfriend me se oba counsel ni ade na mbe hu bi chie and then ni na me tie na me ti se mo ka enti bra wo sign beli ni wiye yande no omu nim ba bi ana wo na no omu frɛ wa ana wo fa na me fa ni me di nkomo obi ana wo fa no omu de atoro dada wo se ye ba cancer ansa no ombe hu ba bi a wote ma me ni frɛ me na me fa na busa ma me ni se o de me pictures ekɔ he or the number ebusa ekɔ puto jani ade ni na and I'm then I'm from my grand say neighbor say tina moba papa sofo wo se wo frɛ wa na wo fa obi a wo frɛ wa wo fa no obesan aka kyerɛ wo se wo de wo pictures nyina ko busa puto ja onso no wo frɛ wa wo fa wo enso wo de wo pictures ko busa puto ja nti sa me frɛ wo na wo fa me de wo pictures ya ko busa wo puto ja sa me hwehwɛ wo enu na unso busa ma ni yes adentina we did so many pictures ko busa puto ja enu na wo frɛ so na wo fa tio omo darati na omo ba e mi fie no omo ba mi fie no pani me no mo tra se kae na mka tom se ampa no kure sika no ache nka se nche ya na me bo ache me ne mi kan ni na wie e krampo na wo ye se mo no face ka mo beje ana wo ji 2 million na wo koye and that time no we bra kwa ni mi gina phone so that say ni nie bia ma fa ni se mi bia ni mi gina phone so kofi what on UK no ni gina phone so di nko ana so for one go for bia ana chi da bi mi go for bia de na makola bia we film na ase ana koye sa ana ka se for ni mama mi na mi ne nkasa enti oni mama mi kasa ye enti oni ni kasa ye no ana mama mi ni di nkomo ana oditum so obetua kan dia eden e dia ma na ditum so obetua kan no dia mama me no oyonko nya no enti enye wunua no enye nua no enti onyonko nua no ditum se obetua kan no dia ma no ena ye dey exchange contact so that say enti oni exchange contact ditum so obetua enti wo ma na me fere no bisa ni se ra na wetua ai sika no se ogusu pena me wife cry na nya severe problem binti amani sika sama e basa ana je na msra wa prema me ka chen so that say friend ka chen na onya abutoyem se sika na be de betua so sika na man ana wo de ba me ha osaba happy and ono ko na ba oba e kura na me kwa sorry down enti me be do fie ba wi ada so na me ka chen on said down o ka kire me ba se sika na 7,000 I so enter sa endu 7,000 ani me sa wa focus on the break channel e wa na ma me na so ma se me ni no sorry no hold me craft here se no atwe na ti e wa na me so me phone am sha se me video e sha se me video e wa na je mi mu na ma ni na ma fa se kan se me de ba be kuno any ade ana me se ma me enti ko run them
ana me to e ma do to ana lock ye ana me free electric welder for mo buy ye ana mo ba be biem o biem mi na me mama me 1,200 so onye na chire me de nya kala so me so because me na ma be yi nipa no se sia me na se ma ba be hye me me onye na de nya ka so me so ma me si me makoye report police station makoye report and me electric weather for me also onye no pum sika no and to obetro na sana do I am some better we feel we chire ho ba bi tena sana do no obetro wa dey say me koye not I know yes anyone is come faka no some fan coffee I know man 3.5 I know fair pragia man the best because if you like a chance to see come umpa mayenko chi boy no sata say mayenko chi boy no ana afi onko me na think ka so umpe enti ana do no ka so me man si come faka ana me 3.5 dem Ghana I no be see so enti asem no enye se bia nipa ye nyi ntumu se ye ntwe sika no de ye ni maka ase adena che safo ache no wan kasa wutiri mu ene o calculations mu edi sei se de wo kasa che edi sei se ma me ne kasa edi 2 years nde no kre me de mini atro enti safo ma yenhwe bibi ade a sika no sei na mo ne ma me ne kan wo police station wo ma ne jutum so obeji akototo ho ma no 5,000 Ghana. 7,000 and I say 5,000. 5,000 Ghana cities no do too. On any brand e kasa no di bika. Am oni e say dia. And on your brand e kasa na mudi anu kosi sei. On any brand di anu kosi 6,000. By police station or the okasa 5,000. Enti u brand nso gi tumu so obetua 6,000 no so for no me brand ni jitum so betua ma no okay afa mayenhwe me ba chaw de wo kan wo hu ni say nokre de ono nso kan wo hu ni say nokre atiefu etie na ejeje de weyi kamu no obehu ba bi ode to enioma ugidi semfie mienu abesi atwam kro now there 5,000 ebetumi atoto no say ya wo 2024 mu sa 5,000 krona so fu ebetumi ato menim se entumi nto enti na bi ka ho no me brand di nkoma yes right so say ma me ne se ne da no besi sa bre ya ye ka se wo nwo yae monkwa wo ya ne da ma no usom sei wo ya le ne de enye wo ya le kra no di police station o o de eniema plates and a glass plate na kwese mem sani man na mo ko na oso ko na okol akola ne dem na ne wardrobe bi and tomato wardrobe bi si ni dem ho ana makola no sai se akola no ko tme fie ho ko yo fa go tme de ho di ni osi no onti ni fie enye ni fie ene ote akwara no ba bi anu ote ne nko de papa soja kofa ma epema no eno nko eno onu nso ni fie ne nko enti wo wakwala ima no odanso no no onti ni fie say wo sofo wunim ba bi ima no odanso wo ima no odanso de no ba kwa me friend ni ndi nko na me ka chere say na akofa ba enti o na ready say bi enti sofo owei e friend ka chere no owei say o check comedy bi Ocha comedy bi ewo say bo so che side ho Ocha comedy unim sa asem we papa sofo ebetumi ama wo wadam unim sa unim pa but mama no che say apana cho sika na enio edia kaska we me ya unim ade amania mahu papa sofo ye mfa ntutu ka ma enye yie amania mahu udi tutuka enye yie enti maami se wo ti ase se sika no ene wo gye eye baako ana monko ye madwuma emfa mame enu ye mienu enti se saa nyoma mu bia si a daben
papa sɔfo because asɛm wei wonu akɔ akɔ beli krachi ɛna krachi no kɔ beli no besi sabre after 2 years ne kra no wo nkɔ police station ho bio ɛna sɛ krachi ne nyɛ na dwen sɛ wo otua wo sɔfo yi wontumi nsɔ ne nsamfa ne nkɔma police for sɛ mpanyimfo yi onipa na me bebeli no adeɛ no ɛyɛ criminal case manhwɛ ya menya asɛm entimi ne ba no ba yi me nsa afi ase ya wontumi nyɛ saa adeɛ mu bia ɛna krachi ne yɛpɛ na yɛnhu no sɛ obi anim na kyira kwan enti sɛ wo yɛhunu wo location a egyina hɔ sɛ ɛne wo gyina mu de makrachi ne fise posifo pɛ krachi no no o ma ehu na ɛyɛ wo sɔfo Andrews ɛne ba bɛfa wo enti yɛka ne sɛ yie no huhuhu nyina no ɛyɛ wa ne ehuhu ba so enti sɛ wonua ne te ase be ba cha ma no nsi wonua ne te ase a na wa ante ase a da bɛn sɔfo kana mintie wɔtɛn sɛ mene mpanyinfo kra be hia ne mene o mo kan sɛ ma mi maye up to December ono ne up to December 3 months then na yɛn pɛ sika nyɛ den ɛma eba kra sala mene obejafo le be kan okay ɛno dem meba 3 months enso da ho befua monkyerɛ nto ho mame sɛ maame de bɛte ase a na wonte ase yi wɔ no a ɛno nso yɛ baako mienu what threaten maame sɛ ubeku no na so owu kɔ ba bie wa ɔyɛ adeɛ bi a ɔbɛdwene ho sɔfo ogwa ɛnyɛ no correct before God and man in the Bible so ɛnyɛ no ɔsɛ na wo yere wɔ hɔ na me yiri eni hɔ me yiri ba anadwo 9 o'clock ɔkɔfa me ma efiri sɛ bia ɛba anadwo 9 o'clock na oni hɔ okay sɔfo meba sɔfo gyina so ebi awure fi maame no se wo kansa meba ɔso kansa asɛm ikura no ebeduru ba bi ma abɛka sɛ ya ahometeɛ ɛna ma wo de kansa asɛm di udi maame na ankayo na me hwɛ sɛ ɔbɛka ya maame meba sɔfo Andrews ebre bɛn no ɔka sɛ wo obekum na akɔba bie wo a obesua de ɛna afei wɔ san bɛka sɛ ahometeɛ no ɔde kae no kana mentie mepa chotama wo dwane frifie no ɛna wo fresi na kwala ba ku phone so ɛna waka kyerɛ me sɛ me de me ntwɛn na mehunu na de ɔde me ɔbɛyɛ me no na sɛ me wu kɔ ba bie mu a aya ma ba bɛgyina no ma yɛ de me yɛ no enti ɔbɛ fie na yele nso aba ɛna waka sɛ ɛna me ka kyerɛ na yele sɛ wo se ubekume wo di me ewu ante sei na sɛ wo me ka wo sa se ubekume ɛna wo se ahometeɛ ɛna wo de kan ye enti ya sa aka sa na wo sa kan sɛ obekumi ato atwene ɛna me se wo yele edi madan sɛ na me se sister se wate wo kunu se wo bekumi ato atwene wa ka ne mbiru wo sa first wo se wo de ahometeɛ se wa sa kan so wanka sofo ka bible kanya me na nyame a me be de mani to ne so ma wo ma ya ma ne be no sɛ nyame no ɛna sɛ wo som na papa dia ene e ka no so for afedia wakai afedia wakai so for wakai obo man kan sa ya me kai ne se nia oye no hwe ni yie na se eso ni mu a asem a me kai ya ni na se so ni mu a se dien so ni mu a se dien so ni mu a bi an hye ho me se nia oye hwe ni yie atra obigu mi so no hwe ni yie na se so ni mu a Safo o se wan kan sa na wo ka say de o ye no hwe ni ye na se eso ni mu a edien so ni mu a eno na man fan so man fa enti no wo na wonim sa de ko de eso ni mu no enti edien na wo ka say so ni mu a enti se nyame ne so ni mo se de eno de nya enti safo Andrews eye wo na wo kaaye ena de kodi eso ni mu no wa na wonim ena wa nso na mafra wo afidie isu enti ka kire me de na wonim se so ni mu a bisa ma me se oh dabi hima no asem ne yie wo yi me de na no wie ansa na awa asem bi busa wa busa o ka kire de se so ni mu a de ne so ni mu a that is the sentence statement I will be some question will be some who answer na me dia ma o enti ene say de who answer na dia ma so say ma me say o se me say me kunu ana me say man kan say na me kan ni so ni mu a aha ena me busa o say edien so ni mu a onyankopon atemu so ni mu a
Okay. And now, you saw the Emmanuel Danso Abusiani ba. Me de ne bra panyi ba. Ono oye hwan ya? Oye ne bra panyi mu ni na panyi. Your friend said the only ba Emmanuel Danso nyina bra panyi your friend say. Ono ni di me me friend na ye baba. Anso mo ye Lordness. Nti friend na ye baba. Enti Emmanuel Danso ye Nordna. Oye Nordna. Omu free he. So mu free Burkina side ho. Asemi ba wo na akoginem di wani monyam akosi anu wo police station ho. Wanya na busuafo bi ne na kasa se de modehye na akofa abanie. Abusuano da bia me no mo kasa day in day out me no mo kasa da bia me no mo kasa. Okay. Omo ya me ene ochina sa da bia. Safo waboso me miensa wa hye no. Yebusa maame no so oti ase a eho no ye baako wanti ase a ye bebi e besan ba ho bio na se ye bema police fo no na atoa omadwuma ne so a ya mo matoa so se ye mo ntoa so na ubenya obisika de amana mama me nyina hoto a na waye eto de bia ho enipa ye betu obi no fasuade na fasua nyansa wa wo se one nipa ni busuani kura na ko ho ona neska kura o ona neska kura o nkyerɛ sɛ wona abetumi asan maame uska no amutua mu 5 million ma wo police station ho me pa cha omo ma me 5 million nanso na nyɛ sɛ sika na edi eska waka kyerɛ me sɛ tama wo mo yɛ sɛ yɛ ma ne be na me se me mpene no ɛna me yɛ sɛ kyɛ tama me yɛ sɛ me pene no na me se sɛ me pene kura Lolly farm di free ta for ayi ya de kwa che no ne dropping no just o mutua me say sika no enti e no o de sa 5 million 5 million no e ma me sika mo de kwa che no ne dropping a mo fa kwa che no eye e na o de ma me eye say wo se mana boso me miensa e ka bi o de obi ado obetua ma wo usum sei men pene na obepene sei me dika no waka kyerɛ me sɛ me ba wɔ hɔ na ɔfrɛ me ba ne si so na ɔn sɛ ɛna me sɛ ayi no amatoto ompene obɛpene deɛn ka deɛ obɛpene no na binti wɔ ya ma ayi ma me sɛ si a na ɛna ne kyena yi a na wɔma toto me practice na ma me okay arafo de ade hye nsɛm wɔ hɔ nso Yehowa ne yɛhwɛfo sɛnea na meka kyerɛ wo no meka kyerɛ wo sɛ Abapa Mall ɛyɛ the biggest online shop enipa wo kasa ho hwe o kasa mu ye man kasa mekuno na me ka kire ni se eso ni mu a ade na wo nim se obeka nyame atemu no anka no adentia eto de bia ye kasa ye nhwe ye kasa yie na ya hwe ya ye kasa ye beka ba mi nya asem wo ye so for young boy afi na wasisu a wo ye onyame dwuma wa hwe ya ubenya asem enti Emmanuel Danso na ye sofu yakwala enu ofiri ne na ase koye okay you see ebia nie ti wan hwe ya akotweaba ne atwetweaba betumi di nsem bebre aba I'm telling you enti ukọ Google Play Store na ukọ App Store ya download Abapa Mall app no so wo download Abapa Mall app na de obeye nie wuram na wuwuramu a ade bi ye obia ade bi a opese oto bia no obenya wa ha obe order obetuaka ba bia obia de bebrɛ Ghana's biggest online shop I'm telling you ade bi a ye ton wodwam ne papa ne ye ton bi wa ha ope TV ope fan ceiling na standing ope tape abebo wo fie watch entade a ye hye neoma a ye di nua ye kitchen neoma Abapa portable washing machine kura ne bo nye den 399 Ghana cedis Abapa Mall obi ni phone na obetumi dia download the app ni bia ye number ni eje frɛ ka de wo pɛ ye mo ne bo nkyerɛ otuaka ne ye mfamrɛ 059 338 6133 and 059 339 1848 ye water for 3 miles Saka Park and abehuyai unya baha adwuma no esi awiai Dr. Entry Akwaba. Yeah, oh, what to say? Nyamiya dumu na so Nyankopon adaroma.
and every ona wo free universal natural clinic aba ka de ordinam kire we dey medasipi na nana asante nyamisha opa wajuma pa o yema asante man ni Ghana man nyina nyamisha opa na ene mi a wote minka Dr. Entwibu Isiakon Mekasa Free Universal Natural Clinic na yen asoye no ewo Atosu High School Junction ntusi Atosu High School Junction na wabusa se ope S-line kwan no nti ye chew S-line kwan na okọ wani mu tintin so a okọ kakra bi ubohu se ye wo washing bay ye ho cars ewo ho okọ eno no wo nsabonkum so ato okọ wani kakra bi kakra ka ho a Universal Natural Clinic ye wo nsani fa so ehonnom na yasoye ye no ewo na obi obisa se Universal Natural Clinic de na ye kwadre ewo enompem eni intinu yare bebre na complain osisi okotodwe waposo onfi chese kase mu yare okase mu ye oya tutumika fabra Universal Natural Clinic na yabeboawo na yetumi ahwewo na wo atimi ato eyie pa na ye kansoso no na ye kase enne day no Universal Natural Clinic yempin Dr. Ampem edan no oye adie fefe bi ama atiefo asanteman nyina ne Ghana man nyina na adefefe ne esen ye free health screening na free health screening na ye no ye shase free nyame ya adoma ochina nti ose obi biara ye de ye numbers betudwa nipa aduanan nipa 40 ya bedi kan afre ye be ma wo folder number uti folder number na ye de be ma wo no wo ba ye enrua ye check you free ye be check you labs obi bia ye be hwe moja mu ojonso bibia ye no ye free ye njo osika kra mpo na edru kakra bia after say ya check you awie no enrua de be ma wo no ano ye bete so ama wo nipa aduanan na obedi nkan afre no ye bete so ama wo timi san mre no e bia na wo take mu ana say wo nam kwan ho na wate ye nka ye number ye didi edwa ye 0247 66 34 98 and your sign was 0556 244 102 your sign was 0200 158 272 Universal Natural Clinic ya kwadre ewo yarhwem obi biara wo mpom ba bia yehwe prostate enlargement eno na broni beka benign prostate hyperplasia eno chese o prostate no ayekese be me bia wo prostate nyini no na prostate no ayekese na ekwan a prostate no efa so yekese no ya na da son kokra na na ade ha yen pa ye say prostate no efri ne kasi yemu na akoye cancerous say prostate no koye cancer na di nsem bebre edeba na obi prostate ye kasi a obi wo hono mu a onim symptoms edan edi woni paduanim enioma edan edi woni paduanim ne say odunso a obechim ansa na dunso no aba bebre na so ko dunso a omu wi a omu te se dunso ni bi asan ka akiri nti omu be wi na omu ko omu se dunso ni bi san so omu box mu ana say obi wo hono mu na dunso pampan age no ho na say prostate no ayekese yewo mfidie ewo hono mu a oba ye de obetu afidie no so yewo nduro so wo ho a ye de be ma wo ebeboa ama o prostate na ayekese no ebesan ashrinki asan yeketu bio na oho atumi atọ yesan ewo bibi a ye frɛ no pressure hypertension with hypertension no eya ne bi no mu nti ekwan a ede ba ase ene mpese mi bibie ne so kakra ede kyerɛ amansan hypertension no yewo bibi a etimi esi ontinim yewo nyoma bi etimi si untinim enna broni be efre no atherosclerosis with atherosclerosis ni ye fatty tissues bi fatty so bi a esi untinim se esi untinim a emma entini no emoja ntimi endi afusani ye
emogya ne egu ntininim engu akomanim nti yenhye ne nso nti sentimi ndie furusani ye a na afi de ama wo blood pressure no ayere akosoro ene ye frɛ ne mogyabroso ye wafidie sonkon bi wo honom a oba yen aso ye ya ye de wo beto so na etimi abiebie wuntininim na ama mogya na etimi adi afurusani ye na afi de o pressure na ekosoro na wanom nduru anom na enko no ebetumi aboa ama o pressure na etumi aye normal na yaso ye no sign wo Atonsu High School Junction we see High School Junction we see okupe S-line ekwan no onfa ka bia obe nante a ko wanim kakra abofra mpokra na obehia ne se wo pe Universal Natural Clinic obekire yaso ye ewo Washington Bay bebi omohoro ka no wo wonsa bonkum but yen yaso ye ne de ewo wonsa nifa ewo ntintinso onfa ka kra woko wanim kakra bia na wadru Universal Natural Clinic inti ye number no esan eye 0247 66 34 98 and esan wo 0556 244 102 and yes, I was 0200 158 272. But oh, so when your number is here, also to 2 Americana of fresh CA, a nipa Adriana pe, and a yes, at the FFA at the Ama Womo, a nipa Adriana pen to well bidding kind of friend, if a man folder number. Inti folder number na sa oba ya suye ya ye sha se afri nyame adomo china eko inti obi biara obeba ya suye bia no ye be hwe special but ye free health screening no aye no ye labs an ye ya amount lab bia obeye bia no ye nje osika bia ye beje odunso ye be hwe omujamu ye be hwe odun ye be hwe o toilet mu chese ye be hwe bibia amawo na ya hwe enye se obi o yare nko na embra ya suye onyare po kra obetumi aba na obe check up because eneno Ghana yempe check ups nti se yare bi wo hono mu na ahinta yemfa yani hu nti uba Universal Natural Clinic ye be hwehwe mu na ya hwehwe bibia yarewa no ewo bia na ya hwe ne de yedro aka no na aboa ma etumi wanya ofa ahudie omo na ya hwehwe wo mo wo yan aso ye ne omo de yare chinchini a omunya ayaresa ye pese wo ye no motonchia Uba Universal Natural Clinic ye no tonchia say yare no de achinia wunya ano bra na yenso yemfa yemfidie ene yenduro ye nupa no enka na okwa obunyi say asem ye kan ye no enye etro ana etwa ye hwe stroke ye wo therapist bebre ewo ye ho physiotherapist ye machines ahodo bebre a ehwehwe ntinim ye wo de ewoso ye wo de massage wo ye ti enjojo ye yare no obi a wo stroke bia nso ntutu mrikamra ye behwe ni aboa aye physio ye be ye exercise ye be ye massage na aboa ma bibi biara etumi atoto yie ye other infections ebiti say gonorrhea syphilis odunso intentem odunso a obema mu hyehyew odunso a tese dunso no eba into atoaso oba ya so ye ya ye wonduru a ye de be mawo a be boa masa enai mu yare ni nyina ye de free ho na akọ ana ye san ewo wona ope awo ye obi no ho o machinchinia o mope awo na awo no o mope no o machinia o munya oba ya so ye ya yen Universal Natural Clinic oti yen edin no kra na eye haban kwa na ye de ma yemfa brofuduro bia enka ho ye de haban no ene nnuan hini no ana ya noa ana ye de hwe yare enti bebre na awo e de omokra ato Dr. Ampim ono ye doctor oda ya no a ono eboa ma ayarehwe ekoso wo yen aso ye enti se ope awo a tutumeka nebra se ope enoma bebre a eboboa ma woni padua no etimi asipi asita ye wondru atimi boost immune system no so eno so oba ye betumi ahwe na ya yama ye obi oho ni ma wo kotodwe problem ye obi bi a friend arthritis inti arthritis no oba ya so ye ye behwe na ya boa na yetumi aye ama ohu atimi ato na wanya ofa ahudie nana asante ene
me banana Dr. Ampim and Dr. Bento say me fa on chia ema na o say nka se nyame hira wo but number no na yem fa bio ehia me pa nti your number no 0556 0556 244 102 and 0247 66 34 98 and your sign was 0200 158 272 Universal Natural Clinic. Dr. Asante, we dey medinchi akese so be ma me owo mi Grace Entry and papa so Mr. Entry. Na me ho kani akosua Millicent. Omodase. Good. Say that say. For Universal Natural Clinic and your call no. Try me meba. Owura bra. Debia sanopo ewio enwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Ewra, last meeting man wampa. Wodi bisawo. Na say die. Yare nkitinkiti bi tete me. What? Abra Amuzu Herbal Clinic ndro wo ho. Na wo he pote. Me sorry anopa na mahojo. Maposo nyina ya me ya. Enye wo hia Amuzu P. Ebetu ase one time. Eto danso a na me yem keka me. Metine me mu kra enye yi. Afei, aduane to me yemu a na me wu. Wo hia Amuzu K. Na me so mi oluma mo ntimi ni afurisa ni yi. De wo hia ni Amuzu garlic bitters. Na Amuzu Herbal Clinic ni no wo nyina nie. Debi. Enye wonte Amuzu Herbal Clinic nka yi. Owo Amuzu Herbal Mixture. So wo hwe omoja mu. Ye ka kire se wo malaria. Nim Amuzu Herbal Mixture. Na mom hwe se oba wanyem. Oba atan ya wo ba bofra nufuo. Ene akoda wo nyim fie dumienu enum bi. Wo pe ho asembusa fra Amuzu Herbal Clinic 024 77 76 743. Amuzu Herbal Clinic. Mauji hiyo chalo. FDA ajidwedi nkrato yatum. Gadget master no. Na hi na wo to phone accessories. Any Bluetooth speakers ya. Ebokora te sa no. Wa hwe woofer papa bi nso. So my catch say wo pe chargers, hands free. Any other phone accessories quality pa dia. Any be home na me to bi ma. Next time be a wo to no. No, your secret is your power. Ade de ampa. Me phone accessories nina. Ni bo fofofo. Sha, hip power chargers, hip power hands free. Reckless chargers. And in the airport and the power banks. Triple power chargers, triple power sound bar. Triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a Honda water with phone accessories. I don't know what this is. Sabahunu. My mistake. Oh, Sabiko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary. And for sure, no TD no. Now, say, crowd. A Joe Subempa added 90 electronics. Abeka oh Subempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. I want 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality
city papa. Wo Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building no, the first floor, store number 1st FM 0607. And the old Kejetia KVIP and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprises wo. Afe wasanso opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kasa me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duo no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa se upeta meba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bia dani ziba ewo munu betuako FDA agi adwade nkratuo yi atum Okay yada mase ye koya ya ba medimafo eba clinic for Dr. Time da so opanyini nyankopon hiraw ene se wutie me na se yade bia bekọ so abunu akwa ne nkwa obebe kumase abu akwa agogo papa the time beto yade ne so amawo say ye hepatitis A, B, and C. Stroke aka wato ho opa wo infection say how waye mre wompem fibroid and sichiri yade wonsebu mu nkoyie ni nyina no oye ho aduro into ni nhia no onfa time onto yade ne so the number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 Eja Owusu Bempa Enterprise ewo Kumase Kejeti adibaju abro sign first floor old Kejeti ad baby a KVIP the word wo ho ope phone accessories 90 the cables the chargers the batteries watch rechargeable fan power banks 90 na iPhone charger and the airpods are ubeyebi ope media 7 airpod soundbar woofer Otobi e-power hands-free chargers and cables Owobi triple power ne chargers cables speakers and a power banks ubenya request chargers battery airpod extension socket and a original iPhone chargers ni nyina ye je Owusu Bempa Enterprise nchen betubi ko ton beto de nkronku kodu dwuma ne number ye 0246 33 1414 and a 0266 100 400 3P garlic mixture AP work natural health for the diaba edure wunya binom na pressure wosoro cholesterol wosoro immune system na ye weak ya de bobo basa utumi kura honhona srade tam asisi ntiri ni mu bra misty heba kolinake ba dani heba baby etu eduro bia naka so pe 3P garlic mixture freyen wo 0248 928824 and na 0201 000021 Abade Akra Akra adisua kakra bi o me yantim firi ho ansa nya basofo ne so menua be ade ba ko a na nka awose woye ne se aposifo se ko uhu na bebo ya mane ndi wo ko ya ko hu no ni nsam kan bi a odi ni ntokwa bi ako de wo se wo ya ne se wo be ka kire aposifo no na wo moto a wo madwuma so na emu akwaji aposifo adwuma aye na wo na akwaka se yesi me mfa amra police station se de yi o na wo ne no enti na ma akwaka se me police station wo de me nko ne nko wo chena enu aye wo wasum asem aposifo na ni wadi nkomo enti wo de okwa de obeka bia wo se se be ya o mfiri ho ana se wonwane na emu se one ne kwaye yire wo ne kwatwende a obi a se sebe wo ye nipa boni ni ana se obi obedwane obe ko nkra nkoto no hobiu na emom ko hu no de no so ya ne se wo san ba positive aso ya wo se we de nyame adom akohwe no mahu ba bia wote na nka positive to a wo madwuma so good na emom anya ne sa akwaje positive adwuma eye na esa ma bitu obi a ma wonya ne sa afa sofo no wontie Krobea Asante kotokose se udi krama boni achi a wo wi kusifu no ne sa ni ntino ebra sofo de ne ho agosi wo se onua
say ye ne sofo na asore ba ne wo ne na ase se wo firi wo na ase ne wo nya asem a wo fa ho bɛyi na emo mo da so wo na ase wakɔgye no sofo de wadwuma ano no ɛyɛ agyenkwa ye chi oba de sefo no a de na wakɔba adwama yi a na omkosi na bo yi Jesus ya amfa ho ni na yi na adwama ya ye chi ne so pɛ de Jesus ka ya ne sɛ de wanya bɔne da no wonto bo mo no owie no ka kya ni sɛ menkɔyɛ bɔne bi o enti watwitwa agye na ɛyɛ na emom di ubɔkyɛ so sofo nsɛm yɛ ne keka nyina amana de damu saa utimi sɛ baabi oduru na amana ne so wohuriya na asade na behwim gba ebi ne sɛ ubusa ne sɛ wase awura yi sɛ wase obeku no wase da bi man kasa afedi ya wo ne ko na nimu a wase man kasa na me se sɛ soni mu a wosi wanku no die ne soni mu a die soni mu so wo kwa na